akala sembi anim ene kala na do so wadwaman so da bia me ka kiro se antisika nkoto yade na nsa antisika mfa nkohwe ekoba ne sa wa moa ho ene odache emfinhye aduonu ya Vitamilk ne ba magana ha yente won ho boni bia to wani na fa hwe watena ye enioma bebere na asesa mfinhye aduonu ni na so Vitamilk na yesu obrobo a otim ne wutim Vitamilk soya drink no empanifo de aba Vitamilk choco eno eya magana koko pa ne de aye sanso na Vitamilk banana strawberry ni nyina won sabeka enuanu ahodo na ahyemu ma calcium wom omega 3 6 and 9 protein kakra enuanu ahodo pi caffeine sembi animu ebi ko nipadua ni meboa ne senti na akwa ya resabia mpa apomudi adwuma efotumi ka kire wo se onu munro no na Vitamilk ne so ode toto akiri saa eboa pa anti store mu honomo supermarket honomo ofie honomo fabigu honomo ne fise no ne ano ne anei yagya to mu ewo man mu Kwadwo Rekon Royal Enterprise si en kancho so de Rekon heba mechana ba adwaman so eduro na ye bone mrane se okurasi ne eduro no ho adanse so papa enti se yesisie mu hawo kokonum bi na so bedi adanse se wo hu e ma na aboso meso afichi kromu hawo obi kura de ne de mma ekoba ne se ha adwene wo afichi kromu hawo na kyese o ya benya hawo so wa wuom entina hono mo mani medi udam wate okurasi ne aduro no bebo akopa binom koko hu nsem pressure infection sciatica no mema waye mre won pamu nyina won kopa okurasi ne aduro no bi na afi obefa hanki fita na wahim ne sa promise about repa po saka pidank misi heba ni nyina ewo mrom Sax Pharmacy no pata so Otec 1029Fm how ba won sabeka bi Time FM oboase Techiman Free FM ejoso aban ayaresabia nanimu hono maduro no enye na ewo hono mo Freddy Menseba abuso dani heba nso sa top amazing heba otafo Methodist abrosan no mu awuduru hono mo awonsa ebetumi aka bie wona wo paduro bie baby bia eton aduro man Ghana afana nyina fo woni nkyire hono mo okwa awasem ye krope o se wo pe okurasi ni aduro no 0244 470067 eye akurasi Dr. Kwadwo Rekon homa no frɛ no aduro no ho senkaye bia one wo ebeka perfect series books no wadwaman so engoma we na Ghana Education Service ajatum na ka stamp tim so intabofra ne kan ye boa no maniti bobel akyerɛkyerɛfo ajatum awofo kramu twetwe inti se wunya bi ma bofra ne kenkan ya udi abofra na boro o se ne daache kone kopa bi fama na wate efri nursery 1 ekosi JHS no engoma ni nyina bi perfect di aba se ye English ye science mathematics engoma ben na wope ko perfect uduru hono mo a wana se baby bia ton book o ma afa na nyina o se ope perfect series books ade ba kwa wo ya ani kanie wo set mock exams terminal exams sanso na midterm examination ahodo nyina nti wo be kwa so ye hono mo na ne mpanifo akoto kese o ye school bi na anu ni o ye wofo kwajense misane bi wate fa be so mofra ne hwe ansa na nso hwe bere na nkasa aduru ekoba ne sa enkunimdie beba abofra ni twa ema nkunimdie ba fie anije ba abusuam na school ni so anim benyam eye perfect series books waso do ba ne da akyehye won sa obebo ho ban de amount wo matena ye Kumase ha putoja station honomo udru enkran so adanso my first stop 0243 299 938 and 0540 755 465 eya homa wo frem panifo beje so we mo ni nyuma kuo mo so asene ama ya sommo me awie yi meso mo medin abrewa ba Kofi Twumasi kase ebo no enkyire mu ankasa eni Asem Beba Dabi Asem Beba Dabi na asemo abade echenkuri enu ada ena o my Ghana asirakudom no ema akwan se emabunu bia wo pese odi soja ewo my Ghana yimu ebre ne nie enti ene otofom so wafa onkrata ahodo a aka nyina de aka ho na wo mo babi o mayi sesa dwumadie no ekoso Elwak Stadium na odi aba be kire mpanimfo kwanya bama wa ne afa na afi akwaje ntete abeye osrani ewo oman Ghana yimu na ekokoba ni seyei emabunu dodo na na di twi eje waka ekogu Elwak Stadium hono ma afi koduru babie na akoye dwaneje okrankwan na enumu ena fofi anto ata ne wodware abamo emofra no na se mabunu na ekogu honom no emu mako nsia wono nyina ato na nanom wonsie do ya dodo na nso wo ayaresabia pomde adwumayefo agina won so 37 military hospital ya wo mo epre wonom enkwa na kokoba ni se yi ababa wa baako ono Afrika soa ye frɛ no Abigail
ena Priscilla omienu nyina ewo kaso a wo afrim na Priscilla ena ne maame ekire se ne ba na kra no se akwanya mpanyifo amen wono nso okọ no akohwese Nyankropon be na dom na yafa no ama wono nso wabedi soja ewo man Ghana yimu a enti woja ne ba kwan fefefefefefe se Nyankropon ka ne ho na ne okoye nyina enyeyi enti bra ne ba no koye ne mra kakra no se ofre na obusa hwe nia akosie ofre ne ba no a enko ofre ne ba no a enko afi ya kire koye de obetia ne se ne ba ne twa hwe enti 37 military hospital ho na edina koto a apomdi adwumefo epre ne nkwa odi akire koye ampani nia nampa abeto dwasa ne ba no afrim na wone nsentwerefo abonkomo yentie se ne Priscilla maame ode ne nsem atudwa me aware also call police soldier ana ija no kwan ibibia ye fine omo man text message and call you odu wo si mama don na go ho no don go ho ana me si schedule me aweni nyame ka ho I see you I see mama me do me phone Ufrania usan kame. You see, what do na mean to you? I say, mama, me be fie. Ya friend line uncle. Ya friend uncle. Oh, man, I bet home. And a boy be fire. Or beside me so free. And a oba a ho. It's Africa, so that's why I'm free. And I see, Ninjinasu. Dijinaswa wankasa da ena mi di phone to ho Mr. friend wanfa mi friend wanfa echena Mr. friend ena ofa ena say ya obanu oyaru oda 37 you see edi na see o say me ti wo background say bi ba say sia you actually friend for uncle. Me friend, uncle, yes, Oba me banumua. Otra uncle. Ma di ni amanu munyina. Ma me hunu. Wait. Ya tia me banasu. Wo me hunu Asa adiayemi Nanso emakonim Priscilla maame no na enu achi ena ne papa o kire se ne ba Priscilla finshadu no mienu 22 years na wanya na ne ba ne wuo no ate na koma yentie de papa ne nso editon sentwerefo anim It has as I hear the thing, I was very, very astonished because I can't stay. He said she is going to enlistment and camp. She went and she didn't come back again. That's the whole thing. She's 23. Priscilla papa ena yetene nkan na yetoa so a sansem krona mu ena yegina free sempanifo so yetempo anu die na yete anwam eno na aka hu bie sabre kasai Ghana Armed Forces no sa dwumadia na ekoso enam so ema emabunu nsia hwere wono mo nkwa no wo mo atwe dwumadie no e de asensen kakra na eno na aka hu bi ena wa central mrahye bedwani wono a ena yesoafo a wo hwe enwuma so Minister for Labor, Jobs and Employment Dr. Rashid Pepuo woden nsem hodo atudwa afi 37 military hospital wakoho wona wo ho no ma oguso eje ayarehwe enam ne esi yeni nti wakochekere omore aka kire omo abompaye amomo se enchekura wonom ehwo beto wo mamomo asan akotoa wo mabrabo so ena wona wafiri mu nso wakoya akonsem ede akere wo mo ne wo mabusua nyina ne no ana wo kire se ade a esie akofa saa oyenei ede aba wo manyimu ya ade a ya papa na wote ye no ate na koma ate ne nsunum aye ne ya papa
enti hye egu akwamu mpanifo behwe do betumi bia de aye sene beye na ne asie ne yehunu yi yensanko enkohunu bie mu saa ye to ansem ne so na wotwetwa mu no mu ana ye bɔ mamane se 9 months ku a abanwe apa wo mdwumadie ne se wona otufa magudie na mra kwanso wo soredi tia wo mo National Anti-Illegal Mining Operations Secretariat womo ekodi dwumasun bi wo afomantam no mekowi ase broni krom adehye togu wo mo so a ekodane bro fita bro womo a na enyasem ketwa eno na aka hu bi ena omanyimu asireku dom no eni posisa dom no aka won ho abomu atu anamon bi ewo afomantam no mu a enyasem ketwa eni ehwidiem nkasem Kenya ase ene ahafunkuru ahodo bi aka se ebere kase mabunu be se ahasane ekire ena wonom akire wo mo ne koba ni se ye yama ne boni evangelist obo wadi nsam no chi wato yenkra yentie no. Yes, I don't think January will be sure by it. But Omudi kind really is almost we can't show more for them. All the more Kenya to police the problem. In the hobby between Nipadem, you know, and it's here. We are about to try the Nicasa with the motor farm from Kenya to Him. I know a police officer. I know what channel. So by so can you see the next employee police officer and we got about so no deeper like soccer or Asian. From you know, and upon it not confirm say we got Kenya come on fucker need the armor but say will be a quick say now what have you for now they maintain and any information here we need to say one more emra. And the fire be actually in a national research as some India. You get the amount of that so, but the matter say, I was funny the actual mission there. So I no more for car, echo, master, come the patois, India, or Marco, do one dance, or Modest and Campo, Marseille, or Campo. Me, I say, school, I'm a sure what the video to high school, playing for the echo, or Kaya, Maka, or yeah, or my yam, school playing for name, and another place, so Macambo now, or Maris, or making the second one and said, yeah. Or unbelievable results one day. Me as media personality, the woman say it is a casa if you say animal minimum or in Galaxia, but or more or by pretty fancy for the buy it will be a opportunity. Or please say you do one dance here, in Galaxia, you do now can walk near you about. And the view to the German attackers are very female, the friend of Australia, Maswa, or Mono Diane and Nano. I'm a friend coming tobacco and a cassette use with them. Maybe you're going about Cassa. They said, I'm not getting in us. It will be a Mercedes. I found a Malia. And where you go, kind of don't need to be at my one other Mercedes. The whole of yesterday, the more me watching, more me cocoa. The Chefano, Cocoa about Cocabi, the Shiano, the Cocoa position, and the Cotomo, Mr. For the other company, or so another call and say, isn't maybe the movement myself will be able to do that one today. How the town most of the city, it will be the kind of at the mat one. Near Tinning Kane, a Yamani Boni evangelist or boy. Na Sansem Kronamu, and Abeto Jasa Cratcher Bacon, Sebreka say, a tua canama on Katia for who bu. Na sene dwumadi no ekọ so ewo hwediem go so Kenya se eni nkuro ahodo bia aka ewo hafomantam no mu no eni a omo kire se ahomache anadwumu be no mienu wo ho no ma bete gbangbangban wopunum wa mia na wo mankasa bu awuram eni so ya abrante efinimfinhie be se duonu kone de ye bechew adansidie bamu se onye obi a utufa magudi a na afi wanya uti akodidim ya ochechere wo musa ne no na manebo ne kire se krachi wei eja yawo wono be 30s wo mo kire hu se ebra saade ne koso no krachi ne na adwen se nka obeyi kola onka ho a gina hoye se ye kodi hu adanse a na afei ye jawa mo abafie enti eja yawo ye na adwen se nka obeyi afa ho eno na nam so a wonom so atu ni tuama se ebre kasei onka tiesefo ho biem na manebo ne kire mu se St Elizabeth Hospital ya no wo hwidiem ena se ebre kasei eja yawo na mu no akwakopia hwehwemu ahodo egusu a ekoso ewo sa asem ne ho ye to aso 9 months nsem ya mu na wo mu dwumadi esuronko a wodi ewo omanyimu ene se wobetu won na wotu famagudi a ena mrakwan so no wobetu wo mo so esa
na nneɛma nyinaa akɔ nkan na no na aka ho bi western wo mo akɔ saa adwumasu no bi wɔ hɔ no mo a awowin sɛ ebere kasa yi wakɔkyere nipa no bi a wɔnom so fama gudie yi wɔhyɛ po bi mu bɔne gidigidi na wo mo kura de amane bɔne kyirim sɛ wasi biaye a yesusu sɛ yesom bosom wɔ hɔ shrine ɛne wo mote hɔ ɛwɔ po na mu ɛne wo mokɔ no mkɔsom nananom kakra no ma beto agalamsey ne so na ne o ma ɛkɔ saa ya sɛ ebere kasa 9 months for no akotu wɔm so sa na Charles Ajiri amane boni a ɔno nso adi akyiri adi free atoye mantam ne mu a wato yenkrai operation na 9 months go worry ya no western north de no obi be say nomu sakakra central nomu so san ye de eya dodo na rabi wo nyeme de galamsey no say ye ka de watch drug addict for na apart from weapon na de no so no eya pi wo nyeme de bi mo so wata wade oye bi be say go ni ba ka de juju wade ye ejuma anade wade shrine wade ye ejuma na eyi na aya western north Krobea a wo for amori wo aya awowin municipality ko na 9 months wo operation a wo kwa kwache aya 7 illegal miners na damo operation wo ya na jotu ana tutu na wo ya this particular operation na ma wo kwa koduru ho no damo nyimpa 7 ya wonsa eka ho no wo tede wo duru ho no one structures what started there was structure no mono wotum wo enyame bi body can ye or your 2 weapons or your pump action ebien na site one ankasa so why you shrine esi ho da me shrine most of the time no be pray yana ye bi or ye galamsey echi ana galamsey reporting echi acha no aya what did there aya what the moja na what the there what they share or your gold, you know. Into the monk of 4 or your 70, one is shrine or 1 4 baby and pankafa and back. Number why and woho ankasa. I will use them particular shrine, what do you that? What do you to gold? I said that time to time, you know, will be sa or yeah, the most shrine at that okay. Na or no, say, or yeah, nimpo, or yeah, abu, or yeah, bedo, no, one ankasa. What the ama shrine them rubber ya gold no wo benya ne bebre ma shrine no bakada onia no so kada opanyimpa nyimpa na order what the year sacrifice so kada aboa na order what the year sacrifice inti bebre dara ebohu de say e bi o was wo repeat mo wari ye juma no e bi o ho po anya peter makada o ya amudo jonkodo ebohu de aye peter no mugbe wo kwa ekowuro ma bibi asu baby fisu baby abobo one ana wo wolfi amre no mo no wasenke na ade no enye galamsey fuli bi nkoma bebe nara wo baka kire wo de eya na oye tumi bia oye on call for eya oji echi bebe ye oye anhwe wonhwe eye ahweye na odadam na so enye hon di nkoma wo kada nki this particular one a shrine na lankasa wo shrine do abra won saka shrine wo ba show na no mpono wo hu de chede hu de we twetwa moja egudu bebe ba one de tuda meye ke yentu mentre ne moja ben na mbom kasa no wo di si wa ma o tre nyi de wo re pesika no du bebi na sika na wo pe no ku someone there okay won ka pe yipa won ka fraba won pe penyi another won pe nchi won pe aponchi won pe ban won pe mbra onno mo ba tre no na wada manama odi ye djuma nti bini na wa kwa akwache na me yoro kase wada wana ma oye awowin police divisional police da wani wan ye hwehwe na wetu wa ye ti da me kan champagne na adana de onu bebre na damo oye wano water pump machine no so musu bebre na wotu boye de wo tv na ne da anajo na wo start operation na wo western north na yagidi de wo gudu waro ko anafa na adi nyinara no report bebre na obaba yebomu yebia wo botum excavators a wonder say kwai wonder say nsu wonder say ye railway line na bobi ke ka ho no yebotum yenje bebre ho report na ye da ba
Yetie ye amane boni Charles Ajiri anuanum bi a wode mmara hye won samu tu fam agudi a enna mmara kwan so atoye mantam no mu awowin emu amane ba ahodo ena ode besum yen ensam na si emu aseda enkomfama yesemfo panyi John Entwibo Siako ene na boafo nyina papilo bema ba ono anebo ansam na no esan bebo ye chidom na kenkan mu sanso ena Facebook ne so wona wo achichi ne bencha yenya bi hweyen nya bi tie ya kwadwumo na dama ena ode yetumu osa kwan ne so na me amje penne ede metachira ma begu kasebo hu asaw midin abrewaba kofichumesi ye sorry ama Asem Beba Dabi dwumadie no ato aso apomodin mapade eno ane hepa plus mixture apomodin mapade eno ane hepa plus mixture Hunia, heavy and a black smokes mixture no malaria dronana. Ani say nam sa wo beje di say me wife nyina ye tested positive. Aye no bie no. Say a ku malaria mo no nyina. Am ye nyina ye negative. Ade ho. Won ma wo ye hepa plus mixture no. And wo di we nsu aba. Sentia. E wo say wo immune system e strong da bia. Enti pavi e support immune system no. Na plus mox no so e tu malaria no gu. Malaria symptoms. Et say etipaye, afiafie, wonu mu ato, ahomra no msa. Achakura 4 days na pavi and plasmox mixer one no to malaria na sekura anya sa dia ko hu doctor fra 0542 778572 and 0542 807907 magie drone di pa pavi plasmox and hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfiedu mienu nka our pharmacies na herbal shop FDA age edwede nkrato yatum Hey, Opani, Mashusha wache. Se perfect series books here. Oma me koto obi mame mano. Owe jajai. Abua wamo se wotumi kenkai kama. Wa kabrofo. Na nkontabu okra die. Ejajai. Wonderful. Mese Ghana for GAJ perfect series. Atumo no die. Jai. No die nimdifuo. Ene tre wa nguma bia. Owa crèche, nursery, any KG. Books bia bi. Ene owa science, creative arts, maths, RME, history, coloring, computing. OWAP. Nina. Every basic 1. Equasi basic 6. English. Every basic 1. Equasi junior high school. Ne bane combine soa. Owa nina bi. English nom ane maths nom. Me say. Books bia ni wa. Perfect series. NB. Na GS. Ane naka. Enso am wa prover. Enti obata bia ankoto bi maneba. Hey, and na say we die. Suku bi kura betumi akotu akoton. Ama ni students o. Na eno kura die. Wo table no so say hwi. Wo mo say set mock exams. Terminal exams. And midterm exams. At the mass schools wa. Ehia wo mo a. Etufo nko aputuoja station hwa. Enkran danso mine. First stop. Any omamu ba bia yetonton books bia. From 0243 299938 and 0540 755 465. Perfect series. Your world's future is secured. Apomodin mapade eno ane hepa plus mixture. Pavi plasmox. Hepa plus mixer. Etutu malaria na sekura. Sweet darling, my beautiful baby. Hepa plus mixture ye busie ya no mama hoden aba. Muso me pini menti ase me do. Tie Hepa plus mixer enya adwuma ebe ye woni padua no mu no. Afie kura na ebe ye nwanwa mo. Eduro ye ma general well being. Ebusua pomudin ho hia me yie. Esne bibia. Enti me ma no mpa fie ha. She wo ye Hepa plus husband. Ye de wa Hepa plus husband and ye won so we ye Hepa plus wife na abo no. Hepa plus mixer magie dure di pa pavi plasmox and Hepa plus nyina apemfo abato mo manufo enu kwada woni mfiedu mienu nka ho our pharmacies na herbal shop etufo mfre 0542 778 572 and 0549 297-463. Hepa plus mixer mapobudra mapa FDA age edwede nkrato yatum me dofo pa me pa ocho by Grace Hospital e won sem kakra bi bisawo da bay pa na wo pa ebrese ena de menyare o nanso me ko hospital me ko ye check up me pese me hu se de me nipadua no akwa internal organs no esi ye adwuma me pese me hu na ho de se de tie me brebo me kidney eye wo sa cholesterol dodo ewo mi mu me genotype say me ye AA me ye AS me blood group me full blood count ehia pa say ye periodic medical checkup ye checkup na no na BBC ya ye hu ne ntam ye timi ye bibi fa ho by Grace Hospital e wo lab facility
a yɛde ahwehwɛmu ahodoɔ pii yɛhwɛ w'anim sɛ ɔbɛba bɛyɛ hwehwɛmu sɛ bɛyɛ a wobɛhunu w'apɔmuden gyina berɛ wo ne yɛn kasa wɔ 0244 97 68 05 bio 0244 97 68 05. Na hwan kra na ofre me sabria. Oh, hello. Good evening, Bra Kwame. Good evening. Reporter ye ton kwalendua. Twen. Uye de nya me number. Mo na mo fa esumasi enya amanfo numbers. Na mo frɛ won by heart. E wa bra obuo biara anim no. Oh, Bra Kwame. Wadwuma a woyɛ no, ne kukua mu asɛm bambɔ ɛwɔ ho. Ɛyɛ a wogye amanfo ho nsɛm edidi dwuma ɛwɔ wadwumedi a woyɛ mu. Ebi te sɛ wogye edin, ne number bia ɔte nea woyɛ no ebia ɛmfa kwa mu. Sɛ wo company ɛyɛ kɛseɛ anaa ketewa mpo a fa obuo ema afoforo kukuo mu asɛm ho. Register with Data Protection Commission of Ghana EMRA na ama omu asɛm a wogye no ebenya bambɔ. Yɛbɛma wo nkyerɛkyerɛ a wodi bedi w'adwuma. Kɔ www.dataprotection.org.gh na register ana frɛ 0256 310533. Kukuo mu asɛm ɛyɛ adeɛ ehia na ɛfa obiara ho. Kai sɛ kukuo mu asɛm ɛyɛ baakofoɔ asɛm. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Asem Beba Dabi. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nie, Krobea. Krobea nie. Krobea nana yo, Asante, Asem Beba Dabi yo, Akakuna bete, Onua. Ori abe akusie a oti quantum pon mo sir orni marika na o okokodoro Asem Beba Dabi o Yesu wo ha yanbisa Peter Otec Asem Beba Dabi wo ha wuko tie hefa piao adonu muguhura ayeye me na asienkam ise nyuma obiara ni nyuma nyuma no dɔɔso nanso deɛ ɔde ama nipa no ɛno na ɔyɛ dɛn ɔhwɛ so ɛdidigi Otec nyame ma wɔn nyuma no ɛnkɔ so ɔpanyin a wɔpie adwuma no ɛnkɔ so nyinkyerɛ ɛnkɔ so abawoɔ ɛnkɔ so ɛnkankan kɔ ɛmanteɛ no wɔn yɛ mu adwuma no wɔn nyina da papa ma wɔn ahoɔden nyɛ wɔn dea ɛne sɛ ame no kasa no pɛyi ɛnkwa na ɔde ama me wɔde asɛm yɛ woso wɔ di a sene yɛ metumi ate atɔ ɔbrane ho hwɛ bio but ɛyɛ akyɛdeɛ na ade akyɛ na ade asɔ bio bebi nso wɔn so na asɛm a ɛdini wɔn kɔ ni mukura na eyi tuo maa ase kan emu no tuo nso wɔn paaba wɔn da so guso a ɛyɛ wɔ dwuma na papa wɔyɛ deɛ ne kyɛnse yɛ kan sɛ ayi yɛ ne na aseɛ nka bɔ wɔn nyinaa ho ban ebi bi ayɛ tia ɛhumɔborɔfoɔ enyanka a papa wɔayɛ bi Otec ma wɔn nyɛ nkyerɛ ne dwuma ne ntumpɔn na wɔn nso mfa abotire ɔdɔ nsɛm a yɛ a na wɔn tika ɛyɛ futu sɛ ma yɛ no ne yɛ ne yɛ ne kyerɛ sɛ wɔn mu gu anim ase nyɛ saa na wɔn teɛ wɔn ka sɛ adwuma na wɔn yɛ no mmara wɔn mu obi anim ase ne mo yɛ yɔ kata yɛ na yɛ na wɔn hwɛ papa nka wɔn ho efiri saa abere do nhwiri kɔpem bra wɔde obiara bɛkɔ na wɔde ne baba bɛtena ase a sɛ de bɛyɛ a wɔn bɛsiesie na biribi atɔ yɛ no awurade wɔn ahoɔden no tumi no ɛnhyɛ wɔn ma nya kokoduo ɛmfa nya kɔpem bra wa wobɛpie wɔn nimu nyɛmo adum ne amen amen Ajabema. Mami mi tio. Sese, asema ya wuke makuma. Urade. Bema ni meno no wono. Bema ni ni ho. Waba. Ni waba no be kwa komma no. Ni ana ya transe na ya wu kwampa pa. Ya di asem no, ya di ebofa so. Owura yi, waba mo ho wo wanchida. Waba ha de. Me dia ni asimanim dia. Ni Kristo ni ko Roman. Ni asimanim na kan. Ntime show. Nya botere sese me nkoa ni mo fia a sese mi ka se dia ni ya e ba se wuti a pe sama pa ni mi ka se nka se a pe sie kura si ja so kura no mi fie ma si ho mi nidi Nya botere ni mo baba mi mo ba hier bokwa ko manowate mensu ade wanya mi pro jabe mensu
Atama ni mensu ale mensu ate na atana mutemenka mensu bana ko kambeka mensu ale na pasaska na waje no de bre wa ampa Dabi. mensu jasu Tim papa ba na mu ka che ne say senka papa ma nyumle ne kora na nko be jam because mo fe kuma teacher man so ma o de me abese wo jam ko mfe wa ma papa ba na to so no minim de ma yo Otec 1029Fm in fa o hwe o mo ma bu mi free o de ma ko se police station obi sike da o ma ba be fa me so me de o ma fa me ne me wo dem honyina o ma ma bla bona sa ko na ti nti se o tina Tise me phone me den me sim card me bia ni ho a me nya biem Otec 1029Fm and me sole on ade no say ama me kura ma ye mo adi afama na sem so ye sidi mo fada hwe sidi ya sa wo se wo di kwa ye duane ye sidi mo ma ya nwa mo kura ye yi kura te ho ma di aja bia ma fama da o nka bi shim se ade no moko fa ne hen se hen na o man ka se agbo me krampo no na ade no mako fa me fa me ni hu oni akọ ye minim no se onsama wo de ba ha no o se empanyimfo emienu yi uhia won se wo bebusa won se na me ka ho a o mu hu me se na me ka ho a o ko wi ade na mo bu me sa na mo kan che Asem Beba Dabi ile Otec 102. enawia yi odoma nkoma nyame ayeyie enka udin enawia yi odoma nkoma nyame enase nkanfo ene ntontom ene yedema udin kronkron no arofo ne adehye sabre yema yenho aha
yɛma yɛn ho akɔ aba ɛma yɛn ho yɛ ahyiahyia aha ɛyɛ Otec 102.9 FM so nie ɛnɛ dai yɛasɛ hyia bio ɛnɛ yɛ yawada bosumi ne da ɛtɔ so dumiɛnsa mfimpinu ne aduonu num mu ɛne ɛda so yi awiabrɛ hyia a yɛhyia yi yɛde adesua ne adekyerɛ dwumadie na ɛba abɛsom na dwumadie yi da biara da wɔ afidie so yɛka de kyerɛ adɔfoɔ atiefoɔ ne adehyeɛ sɛ yɛdesua deɛ ɛbere koro na mu yɛde kyerɛ yɛn ho nso adeɛ no nti awia yi a yɛhyia yi nokorɛ moma yɛnse yɛn ho sɛ yɛba abesua deɛ na afei yɛakyerɛ yɛn ho nso adeɛ awia dwumadie yɛ live ɛwɔ yɛn social media handles ne so sɛ woba so a wada ama ɛyɛ apushima wo nuahyɛ ma wo nuanom enya adesua ne adekyerɛ dwumadie no bi ntie na wonya bi nso nhwɛ ɛbere koro na mu no adwenkyerɛ bi a wowɔ no ɛna wie fatum wɔ comment section hɔ ma yɛn yɛbɛkan no kama wɔ afidie so ama obi ate wonka na afei wa follow na wasan like ɛno bɛboa ma da biara da a yɛbɛhyia sɛe wɔ afidie yi soɔ no ɛnkaebɔ ne bɛba wo phone ne so wobɛtumi anya akwanya no adi akyi na wahunu deɛ kɔ ɛne deɛ ba ɛna wie yi yɛwɔ yɛn nuanom Be Love Radio foɔ sɛ woba Spain man ni mu a ɔno mo abɔ ade mu abiebiem saa bere yi ɔfa yɛn dwumadie no live sɛ woba United Kingdom man ni nso mu a ɛyɛ wɔ Sahara Radio wɔ hɔ yɛwɔ GN Radio wɔ hɔ Patmak Radio nie Abawa Radio nie Amansan FM ɛna Brainy Radio ɔnom nyinaa nso wɔ UK afei yɛwɔ Kings Radio ɛno deɛ ne TV wɔ Paris France abuchiman ne mu Daakye Hima Radio wɔ Denmark Rakus FM ɛwɔ Belgium ɛna Sky FM ɛwɔ Columbus Ohio United States of America abuchiman ne mu ɛna wie wɔnom nyinaa nso abɔ ade mu abie mu a dwumadie ne twago medin de Krobea Nana Yaw Asante ɛna wie yi ɔgye amanie ɛna wie yi apɛsɛmakana nanie ɛna wie yi Krobea Jata mene wasa ahyia bio ɛwɔ afidikɛseɛ yi so ɛnɛ mabedwafoɔ wɔ ha ɔbaade akyea me wɔ ha agya kwaa me wɔ ha engine room Jataba ɔno nso ahyehyɛ dwumadie no nyinaa kama sɛ yɛmfa mmramɛsom saa nso na kwadwomɔ ɔno nso de yɛ kɔntentan ne so sɛ bɛyɛ a obi biara nso bɛhu yɛn ɔbaade akwaba yɛagya akra mpomu nyame adome ho yɛ pa na nso so adom kro na me nso me ho den ɛnɛ yɛ da foforo awia yi nso yɛasan hyia bio ɛnɛ nso yɛ yawada yɛba abɛsua deɛ ne yɛakyerɛ yɛ ho nso adeɛ ɛgya kwa me wɔ hɔ nana me wɔ hɔ paa biribi abɔkɔɔ deɛ dumara kwa okay yɛsɛ yɛda sɔre na yɛnte asɛm foforɔ a saa da ne yɛkyi ɛnora yɛnka bi nhyiam ɛna yɛse asogyafoɔ recruitment yɛ a wɔnom ba abɛyɛ yɛyɛ selection ne mu no ɛmabunu no wɔne ɛwɔ pɛpa sɛ wɔbɛsom wɔ man akɔbɔ akyere so ama ba na wie yɛ nipa nsia na ewu ɛma o na reho ɛyɔ nipa nsia na ewu ɛnɛ nso asɛm bi asi sɛ yɛ a yɛ kasa yi very very breaking ɛwɔ Amansia Central Hinkro Jakobu sɛ ya aposifoɔ a ɛbɔ ban ɛwɔ Amansia Central Hinkro Jakobu bia ya wɔn mote ɛgya dem Prince Asare ma ha akura mejo so eba Otec FM ɔho te sɛ Prince bɔkɔ na nso Nyankopɔn ne adom deɛ yɛ tete ne deɛ yɛ hwɛ ɛwɔ yɛ fidie sue yɛ ne nye biaya eja demui eye police station ankasa ana baabi a police personnel no etie kyerɛkyerɛ mu yɛ nientie yo akura me da wase me fa akonya we so achia mpanifo mu tie Otec FM na ma fa so achia Yakobo hene ene na pamfo na ni police woni na autorenche woni na ato mu nyina nana baabi a eja no eda no eye police quarters obo ha obegusa se police quarters no yeka police quarters ye go ha no wonti ase baabi a police for no aban asio edan am o se o mfa baabi o mfa o mutintu baabi a police for ne da ana me no kasa me jadam tututu to me no kasa na adai mote ne sen eba ne sen die na asie enti amasa de we yi koso yi yo akura me da wase nana
wa bontini mu ho ana yete se ye ma me bi ka se eja ene nam ahoma no so ate se ekowura police for no edem ho no ana me no e ka se die wo hwe investigation aye ne ensema ya tete a police for no homa na omo yusu no hanum se na emre homa na ye mre nti me ye ma me bi nso ton aduane e wo police ni ba ko ne yere eton aduane e wo ba bi a police for no etete na nchen ana ni ndie ko ye ana ometi o menese eja na dedan ya omutem na eja dem tu ameno ka say die emlantie wa say no etse ye ani bu hwi tutu ye mutu ani abubu yafo ne adobe so ni na tutu om cars ameno ka say ya beboa ayam eja na ekofom kakra na asema eso Jacob no mienhwe bibi eja ne call from no e dey na asie because ye nim say this time there posifo no omo wo nnwuma so na bi wo fie otumi yi wo nioma pie wo nioma na hye ana etesen oda na me da wase na police for no ebi wo fie ebi nso ewo nnwuma m ema no ewo adwuma m na mema no nso ewo fie na me no kasa no police station no eben quarters no police station no eben bebi a omote no nti sisa no mutumi bo modin ebai ema mlanti a wo emontene so okadafo ne abobo yafo adolesfo no momo kwa nyuma no omuna beboai etumuto ebai ebeyi police for no mani na me no kasa ndie yabo modin atwi police for no mani na twa bonten obia ni enoma woni dem yabo modin atwi no mani na begu abonten dia aka eye enoma nkitinkiti bi a aka na me no kasa ndie etumi hye eye decoder no TV decoder no kwani tumi sia na say meka bi say antenna no na tumi hye e wo police for no dem o bibia ntumi anse de bo enchance da no soro no na je tumi so ma tumi hye ya kan na de ya twini nem na ntene bo modern twini na de ba se wo hwe a video ye da manim na me hwe yi a wotumi hu se ewisie no enam enchance ne soro ho enti maame no a onu hu se mo hwe ahoma ne so neja no enam no eye light ya homa ana ede ahoma enu ohu se janam so ekoho ana yo me da wase na amase center ha e promo kesi e wo mu pa ye transformer ana fire service na transformer bi si police quarters eho no na edru awia na se edru no pa ana se ade san kakra eja no etumi tom eja tumi to transformer ni se eje sere ase etitija nti ya fa ne se mbenufo e wa no so ya fa ne se eye normal ma enye bibia ntumi si ana se eye mienu ene wa no se ya edru enumra eye sa ana se de nsu beto no ne de nsu beto de jetumi tom kese pa no ahwa na edum nti light ahoma no ene jetumi tom ma me no kasa ne de atumi ahye omo dan ne sa enti sese ye kasei ugina ho se wode wani hwe edan no a aye dai yo na me da wase sisi ame no kasa no edan no eye 34 dan ni bi na ahye ama ebi ebu na omo sintintini so police quarters no omo sintintini so te se boys quarters na me no kasa no edan no sibi ahye ye no enchance dan no me tumi aka se edan mi police for dan mi na etumi ahye ya ka ne de emlante ne wo Jacob ase no etumi bo moden ye ntumi meja no ama ho etumi de nsuo egu ya ma se ne be ya entumi ntini ma edan na aka no ami yi no mani na bebi a bia ye ne no ma betumi ahye kakra ye de din kan eto mu first one no en ho na ne ejana no ayeden na me no kasa ne de eja no ahye intense dan no edan mi na esa so no ahye mi ni na me no kasa de intense na ba kula ni so ana edan no so no f5 na mo se dan no emblent no ebubu asanso bubu asanso akrake na mo se dan no emblent asanso akrake nti me no kasa ne de enwi egu dan so na ahye intense de egu dan so na ahye empuma reverse o ma hye ni na no ni na paapai ama no kasa de ka enade na mo de hye reverse no kwa na ewo me no kasa de wo empuma na nim na sabre no eto mu ntentem saa no firefo ni Jacobu ana na fire service eno ne yawla wo sama ye wo mu Jacobu ya sei ana ya bo ho ya su ho ya kasa ho akasa na ikuru kakra we fire service ni ya ye fle wo mo fi Asante be kwai ton ye fle mo na nko ye kakra na ye fle mo ne tumi ko ye me no kasa no
be 15 minutes ni afuna mo bedu a amaso omunsu omo edum di aka no omba ye emlantie oja Krobea da bomoden di nsu edum na wi afuna mo nso abomoden a chese me no kasa ne de omunsu dum di aka na still no mugusu dum no ejana sa to me nsi nsanso firi mu ba sanso treko dan na aka no sanso treko ho nti abomoden se be hwese ensanso enko na omomoden sinsu na nsan dia omomoden aboa na chese ejana tumi edum kura ye kan say ye yare hosem say ejana ntrapi obi anhye edan bi mu de say bia obi akam ya on de yeyi na enyi ana wantu bi ampie we na me da wase e ba sa no edan na dikan no e police no na yele police no on yele ton aduane no e dia nti no on de woni efie ne manso ko school ana ne yele nso ton aduane e wo sa nan no ho ha nti ho de no obi anim de to so yenu e police ni ba ko no so de ono so odi nti wono so bo adumam nti enan de no obi anim a mega betumi aka se e bia eja tom ahye obi okay betumi aka se bia eja tom ahye obi okay yenkosoa na odie yeni akiri na yenhwe sabre ya afayafo abam firi bekwa ya abai ono mo anam ntuo ene won hyehyeye no de ebesi bia no ye besa afro obi why prince aframeda wase yense da se adofo ne adehye se oba yen screens ne so a sene Jacobu posifo atena ye me ba cha ofato someti fo hwebi sene etie no ena wanisemu a ohwe enti ade no yes ano na che se motofo apragiafo aboboyafo boys ena ni omu dimrika yenko posifo ne moa nti wo mu ne di nkan so ano a eyiyi ni omu pie free amanfo dem a ena omu frɛ bekwai enti bekwai ena fire service fo efree a se ye ka sei odum aba bedru Jacobu a odum nso hwe se aposifo atena ye obetumi aso ejada no asem no but bibia nso be ye kama okay enti eno de no awiei adofo ye ba besom yegusu a ye som no ye som no ano ne dwumadie ne ekote sa anwonafo asa no ye koye nim kakra ye beba ye chinso kakra saa nete enora enkomobo bi eba yanim ha na saa nkomobo no eye awuraba mfantini bi ena ode ni kunu ya wafrim abusua eba yanim amanan ya wofri amosema wo mfantimam na kumasi apraman ha enote abaye kire se oni ni kunu ena atena abobra na se mo de baaye no bema na ba be frim ba bia oni bema ne tie no abusua ne kire se ye ebusa na mamre kwa so obekoso aware ana onware bio no oka se onware bio okoware Yesu enu om se ne ete saade a tu free yenua ni fie na ko Yesu fie enti bema ifri mu nso nkyɛ enkwada na bi wɔ mfie num ɛhɔ nso no yɛ adwuma na adwuma ne ɔma nyinaa si asase ne so otuei de na enkwada ne bedie ɛna ɔde saa asɛm wei ɛba yɛ nim na nora yɛfrɛ abusua no de adeni no abusua mu mpanyimfoɔ ɛma wɔnom nso baafia ha enkyiremu a ɔnom nso wɔ nyinaa de ba bɛkyerɛ nneɔma a ɔmo nso fa amamrɛ kwa so after the death of omu nua John no omu kyerɛkyerɛ mu ɛma de ne yɛ hwɛ ɛne sɛ asomdwie ene hia enti wa afidie yi so no ababa wa ne de dwato asi yɛ so me to sɛ mpa ma abusua ne panyin ma abusua nso kyerɛ sɛ sei no ɔka ɔba gyae a enke hɔ a wɔde ne nsakɔ nanso no ɔmo twɛn ahwɛ sɛ ɔba ne benya no hu bi ɛna no ɔno nso nim enti saba ne saa ɔmo som ɛde kyɛ no sɛ wɔnkɔ so antena hɔ bema we free mu de eya afiachi ene ebie ne nneoma so afidie yi so ya ka say yes ekodantiam na yakwa akoye finalization of everything incidentiam de no ekọ ne say oba de acha me ekọ say akra na nyame ase na yenchia yetiefu
akra emra ye call dentiem na akra nyame anim ni na enye mre saa on say ye bobodo a omo bo no bo na wo so omo hwe no so omo nu hwe no so wa kire ho edi wana utri anye ya na buo bi firi ho na ba pa kere so ane panyai edi enra de ubra ye free studio na ekodu efitie mu no na enye mre saa efise na abusia no enipa bi wa abonten a wo de empanifo na begina wo nim kasa aye no wo mo de nyame anim ni na enye mre ya na wo kokko ewo soro pa ya na nya agro ebi kura nsusu ye ne se enye afidie su na obepacha wo so ko babusia ho na mo bodwa na obepacha eni ade na so akra efunu be de na onko amena mu empani so wo twene wo na de akosi ya ne krenka mpa bo na wie ya ne ame ya botaye ne asumdwe nti ene empanifo edi animo no ekasai ema wo no wo kasai ema wo nyina so akoma ba fom nti ebra ye trase na ya bo ni nyina tofu ano ye hyehye ye na ekosi se abusua ne se wo magya bibia ama na aka ontena fie ho enkopem afe ne so a ombeye amamre ni amane ese ne ete no na omahwe papa no wo munua no na omo faase no japade a obaaye waye ewa asase so bra wone ne yire nabo na afi ni a ne yire ne ma no edie no wo mo de ama wo no mo de si idie omaje atum ama afutuo bebre ko so ema afanu ni nyina titiri oba no efri se enema bi wo ho a se oba na anye kom na wokoye dede ne niema wanhwe ya na yasomdwe na ye pe no na ye nsa nka enti wono so gitum mu se ne ya ka na obedi ya no ni efri sa abri ko no de abusua na kan nyina no obetie na waye ne sa pepepepepe na afei ye se de odi ade no se obekọ efie na wo pachi no a be ma no wo ba pani a oburu mfie aduonu enti wono so ne ba no ne papa no ndi se bibi sa na wo kọ fie ho akodi nkomo bia na wo kọhwe ho kura no a onfa ne ba no enko enti akura sise die ye kọ fitie mu no sei na akwa akosie mo arafo ne ade hye saa na yedwumadie ye no ye botaye pa titire ene se asem ba yanimu a sebe anu yie enso beba anu yie beba ene be kire se dwuma ye die no sebe eye moa ya ye de ebu anipa saa na asem beba de dwumadie etie asem wetoso mienu abrewa wanya mfinhia wa hane nan enso ne mamienu ka ne ho ba yanim na de akokoyo ye ene se gold apie fie no wonum hia de obetumi yatu ti de akoba ye ne se wosofuo bi a yesi ye frɛ no odifo bayifo ana konfo kwa de ya wono wo enka wie kuma oba besom kire se owo ne panyini bi ya wono nso de odifo abednego ewo nka wie kuma ho enti yenkɔ ne ho ampani ampani nuane ampa wono mo koye me kofa abrewa 104 years 104 years ede ne bai papa ise mi hia unsemska abrewa yi 1 million no wom se esua 2 million ena kra chije ye hwehwemu wo se ewo ho a yenko yi a wama maame ne babe ma ba se yentu amena emfa ne yoma ntwa ne hunhia no wontwi gold ni mfiri baabi a gold ne wo no emfa mra baabi a wo no motete no afa yete ho ye bompa ye hwe ho konkron de sunsum beba beye o se mompagya muti nkosro monkata boni mpagya muti enemre 21st century awan for that so eji sa BBC idi opagya ni ti ko wiem ewurade giye ewurade buaye ho konkre ma godu imre o afei sofu se aba afedie wo mu bie wo mani wo se mo hwe ya wo huhu nioma bia ho no ti se gold papa yi se gold na bedru na emum esese ye ho amamre nye saa mudi a mubewu amamre na yenye no munkofa semra no o makofa ye hia sei maami abrewa ise minibi enti ene etesa de ame nana no asase o ma beto amame meton abrewa akoton afedie still honhum ni nyem o se munsan kofa sikamra ne amfa nkoye bibi foforo o se ebi ni ho
so for some kwa besiabo se si a gold na ba beduru enti nsi hu kura na wo ho a meje monye ne ba ye betumi atua ma na boroso no omu di omti akogi empemanim ya diskan nyina breast of ye wie afedie gold no we ya hrom gold ni obio ye ho hwe a enye yie enti asam ne ba ya nim kire se abrewe ni ne mai kire so omu hia won sika so for bai ba be share bo odifu abednago e ba be share bo e we your office se ni ade ne tie na ne hu nsi hu ni nyina obetua e de amama me no okay ebre na so no sa pempam ye de asam ne ba fidie so ma abednago tase message ma jata ba se ebnada sa da no na ye yawada o se benada mediskani nyina bebre mo nam de abrewa na de ama no ebnada ni duru ya wa mani D4 baako ya ye frɛ no D4NS ye busa ne se woni hwan o se mini sofo panyini na abednago nso ye hwan o se ono nso ye D4 sofo panyini ni bi ye si yu enti o se ye san ba ne aba abesreda se be ye hwede wono mo ye na eye buo fraud o ma pretendia fraud ma me no nti na asi ma posi bem ti ahyase no ehwa ne ma ono mo eben yen menhia posifo eba be fa odifo NS no se dia na aba so engine room na me da se ye hweye no o me fa na ko na nkawe na owo nti na se o mo boy kire di asem no ko nkawe nti o mo de ko nkawe no mo de be ko no ko se ba ye so free abednago ho no se chawpa no paye yemiesi asem no okumase ya na nkawe de won pem ti o sere yen on pesa asem ne be ko nkawe yen wa ha ye sisika no on famra ye man 2 hours we to media ba nti ye won o se da bi o pesa o be bribe ye na o ma yesika nanka ye ne o ma mo sai o ma ye 2000 samon fanye day yen fan tonzu no na ye ne aposifo ne nkasa se ne be ye be kan asem no wa ha enti won e ka chen se wo abrewa no kura wunya bi mane nto aduane ni ontumi mfa sika no emma amiemfa nkoma no enti je wo kan a wo de be bribe pebi soso na fabra na yemfa nkoma abrewa no ye nyi usika ye hia usika na ontumi bribe enso enti yemma aposifo no emma mra no eni ni na onfa sa sika ni bi nka de wo de breye no ho no mfa nkoma abrewa no enu so akinchina etwan ena o sui pa chawa yemfi no na yemma asem no so ne de konkawe enti ye koloke no ema de etinye ti ade etinye no na sese o money bill ana mo pay bill ma no mo ka kire ne se onko fa abednago ne mra so wa ma e de asem ne be court enti na de akwa wie won kawe okay ka mo ko fa mi refi baako o mo ko fa abrewa ne bai e won kawe ma ne be kire na numu asem ansa na o mo money bill no very good one fara ma any asem ne be court asem no yen ya heya menhia jurisdiction sa fraud transaction ne course no yen kawe enti menhia for prepare case no e transfer e de koma wonum nuanom a e won kawe enkawe posi mpanyimfo a monsom wo ho awia ye chia mo na emom ye besra mo ne abom nka ye se odifu abednago frɛ yempo wansuro jatado ofrɛ yempo e ka kyerɛ yen se o ma ye aduane sika 20 million yenye na yemma manhia posifo no mbeli o mo de hye no na asem ni mfiri ha enkon kawe ho yempo sebe abrewa 104 na wabu no na obi asori agina wo ka bi amano no wo kofa 20 million de abre no hwe se ogi sa sika wei na sa abrewa na asem ne ye forgery case na ankosi hwe a abrewa ni su a ne nisuo sofo a wa wogi sa 20 million no sa nisuo ni bi sogo so enti ye besre ye papa nom ne ye nuanom ye wofa asenom ya mo won ka awie posi case no madama ye de abehye mo nsa ye ni de akire pa ya ye besi bia no ye beka no afidie yi so ama omanfo nso a edi akire enso ahunu
enti any update yɛbɛfa afiri mo hɔ na yɛde aba afidie yi so ama ɔmanfo atibi ti yɛbɛsrɛ mo monhwɛ yie mo adama na abɛde na agu ama amɛka sɛ mo nso monyi nsuo sika na monyɛ fɔgyere case biaa mo adama eburu ɛba saa deɛ a nke bɛ ha yɛn paa okay enti adɔfoɔ saa asɛm ne nso baabi a akɔ akɔsie ɛno no awura akɔ aba bɛn fidie no biribi yɛnum na abɛka sɛ ku udi de sɛ mawura di abena deɛn abena frema ufiri hin na ba ha mfiri kotokurom ba mfiri pa yɛn ka awia to ase ufiri to ase na emom kotokurom na ate deɛ na ɛde wokɔ kotokurom dedim kɔ kotokurom no deɛ nsɛm bebree awadeɛ edwadie hɔ na apɛ sɛ wokɔtena ɛna mpɛ sɛ mehu bacha daabi ɛyɛ deɛn na ɛde wokɔ kotokurom dedim kɔ kotokurom no yɛ awale ayi enimi kuna neti enti awadeɛ ɛna de wokɔ kotokurom ɛno ana mpɛ sɛ mehu sɛ woyɛ adwuma bɛn wɔ kotokurom hɔ bacha me masom banyankopɔ adoma nya obi adwuma meyɛ masom nanso sɛ deɛ wanya obi adwuma a wɔyɛ awadeɛ no a ɔde wokɔ kotokurom no agu ana ɛda so te ase bacha agu awadeɛ no agu bacha ɛna ada so te kotokurom banya wale nti tupa no kotokurom awale no ɛwɔ baabi na me busa fa no kotokurom na mkɔ hɔ no okay ɛneɛ awia yi asɛm a ɛde waba me ne matiefu anim no hyɛaseɛ ntu nsimfimfini hyɛaseɛ sɛ bɛyɛ a yɛbɛte wase bi ɛdeɛ na ɛde waba bacha de nba yɛ awale na mo kana ɛnam madamfo bi soma me hyia bɛma bi ayɛ fɛ na akyɛ nti wɔne me hyia awale yɛfrɛ bɛma ne sɛ akyɛ bacha deɛ akyɛ kofi akyɛ bacha to aso ama me tu frukuma ase akɔtena ne nkyɛn watakorade a yɛte ayɛ gu so a yɛyɛ ahoboa no mu no nkora miɛnsa nyankopɔ yɛ adom nkora miɛnsa pie na akɔfa ɔbaa na mekɔkaeɛ na ɛyɛ ntɔkwa nti ntɔkwa no mu na mehwɛ asetan no metena na mboa me na mekɔ minkyi nso mefɛ nsɛ makɔ minkyi ɔmoa me nkwa no hwɛ mu no wɔamfii me bɛba yɛ nso mfie miɛnsa ni me nko a ahoɔden no wɔ fam tena mede ne baa ha sei no wawie ɛnɛ bɛyiro na wo asɛm bɔ ne pɔ Krobea okay ɛnam wadamfo bɛn so na wohyia akɔfie akyɛ yɛfrɛ no nyameye aba nyameye ɔno nso yɛ mfantini ɛna ɔka kyerɛ wo sɛ kɔfie akyɛ na wo wahu ne da anaa no ɔno wahu no wo da bacha me hu ne da ba foto na me ne kasa ɔna yi ba te blema ne maame nti fon so ana me hu bɛma no na me suo me ne bɛtana na wawo da bacha na wo wɔ ba mpanyimfoɔ ne mpanyimfoɔ yɛ sɛ mane yɛ mienu dada na no aka kyerɛ aba nyameye sɛ wopɛ bɛma ama na ware waada na ɛyɛ nkomodi a yɛdie sɛ mede menya bɛma ne ho dwo a na sɛ ɔnya santene kɔ na yɛ different type bia na ɔne bɛtena wɔ asomdue ma a mene bɛma ne bɛtena ɛna ɔkaa sɛ ne ɛkɔfie akyɛ wɔ hɔ ana ɔse ne kɔ adamfo bi wɔ hɔ no ma wɔpɛ ɔbaa ne natena nti sɛ mɛyɛ deɛ a wɔde bla ne namba ma me ana wɔde bla ne picture bɛsɛn ne me sɛ mehwɛ na mepɛ deɛ na me so nipa de yɛni mu fon nipa bi ayɛ nipa nti mene bɛma ne bɛtena nti wɔde picture ne sɛnde wo nti wohwɛ na asɛ wopɛ okay nti wo nso wohyɛ aseɛ ne kɔfie akyɛ ɛdi nkɔmmɔ bɛɛ na na mu die sɛ afei na moanya nɔmba na moka ne sɛn ne ɛdi nkɔmmɔ bisan sɛ mene wɔ nkola sɛ asesa no mbɛtena no mepɛ asomdue mempɛ atete ɛfiri sɛ mede ka de obi atena ama no atete me dada nti sɛ ɔne mbɛtena wɔ asomdue ma a meso ne bɛtena wɔ asomdue mu na ɔsɛ o wɔde mbɛtena wɔ asomdue no kɔ ne ɔbaa ɔne ne te nti memmla brahen takorade firi Kumase ha na bra takorade nti wokɔ no ɔma na woyɛ wɔn dɛn memande no maame hɔ na ɔha so di paa na ɔmo wɔ maame hɔ okay enti wotutu wada fie so firi Kumase akɔtena takorade na bɛrima a wɔwɔ pɛ nama na ware wo no ɔnware wo ɛna wotumi tutu firi Kumase akɔtena ne so wɔ takorade wadai me mistake a meyɛyɛ no na menim sɛ bia kɔ na mekɔ no ɔbɛkɔ bɛdu akyire no ɛbɛyɛ pasase okay enti sɛsi a wafiri Kumase wakɔ takorade afei no wahyia bɛrima no wokɔɔyɛ no takorade hɔ na wo ne nwoe afei na ma wobɛstate abrabɔ ɛdeɛn ne sii wɔ hɔ takorade asɛm na mebusa wo yi tawade asɛm deɛ ne yɛte asomdue ma a yɛte bɔkɔɔ na ɛkɔdo mfifi baabi no
nkwa ne be mu na asase tena no nyema mu ayɛ ama yɛ be ma na adwuma asɛ me so me hyɛ dan nyɛ adwuma bia wɔ hɔ ntina me kɔmpa no a me kɔ ho na ma me nya kakra no so nya kakra ba na de ahwɛ fie mo mienu na nam kɔ ho mpo ano namba ɔno kɔpum ɔno kɔpo nti oba na ɔde nam na brɛw da bi na me de obi adwuma na wɔyɛ nti ɔno ne de obenya na afam de no waton ne bia ɔde bia be fie ne de yɛ aduane wɔ fie adi nti na yeguso a yɛbɔ yɛ ho ɛtotɔ ne ma kakra fa yeguso a yɛbɔ yɛ ho ana nkwa miɛnsa no epie mu mitimi ka sɛ bia mbɛma me ne tie no ba mde ne ba fie ba chia ma boso agye ne tum sɛ okay yɛnkɔ bɔ yɛ ho ne yɛmla bɛma me ne tie de mitimi ka sɛ bia ne ho akyere me mboa no so me yɛ adwuma de support kakra ka sɛ enema ne bɛso ne abɛfie akɔyɛ nti ankyɛ ne ho so akɔfa ba hoforo ɛnum na de awade guo ne ba yɛ msan ba ka no turbo wokɔ yɛ no na mote kama adwuma sɛ na bɛma na adwuma sɛ de ɔyɛ de kɔfa oba hoforo sɛ nyakopɔ ya de mo sa start adwuma bi sɛ adwuma ne mu no ana saa de ne start o yɛ de hu so akɔfa oba hoforo de ma me hu yɛ ne sɛ aseta na first one me tene sɛ yɛ beble bɛm ama me de mani gye chia na achi sɛ ne phone ɔde ma me eduma bi ogya ne phone ne ma nti obi onya kɔ cross ma me fa me phone no na pick kɔ na ka sɛ bia me yɛ bibi sɛ nti me bia me frɛ no nti bia ne to na sɛ saa ne ma ne yɛ de kɔ so ma kɔ no bi besi me phone so am bi san sɛ wo yɛ ho na sɛ ade na ma frɛ number na obi sɛ yɛ ho na me sɛ o me kun ne akye nti mo kwan sɛ me yɛ de me bi sa saa asɛm no na ba na keka na adwen kyerɛ me na me so me frɛ me bi san sɛ ade na wa frɛ obi na odi nipa kɔ na tem na sɛ bibi wo mu kra na me nim ne busuafo nyina nti mo ho kwan sɛ sɛ me ma ne fie asa ne phone bɔle a metimi fama no na me kanya sɛ bia wo ne hɔ na sɛ me sɛ yɛ de flɛw nti anu mu na ha ase na te sɛ ne mpana no no oba akro de ma hu sɛ yɛ ukunu mpana okay ubisa abɛɛma no ubisa ɛna ɔka adeɛ wɔ sɛ ne kore enti saa mpana na ɔkɔfa ayɛ no ɛno ne ha wo ma wo gyae awadeɛ ne san ba kumase ana na setena na ɔne mete no na sesan ebe bla bam apart from the phone on famao any okofa akọ eno pe no aka eno kwa na ha me the phone of kwa na ha me se me fa ana se me nya me ti me ho ase na ese me gya phone no fa na de ha me se yedidi be shop money emba e shop money mma ifi aseta na nye se na no me te first se ka sa na no me te ana wo twene pra kwa nka me ni problem nsa e be ble by esa na me oba de o yesa oba ha na me ha wasɛm a wokan ɛnsesan a woka ho asɛm no wontumi nka bi a ɛyɛ nyina so biara o ma yɛnhwɛ deɛ watutu adafie so afiri asantema mu kɔmfa ntema mu bɛɛma ahyɛ wo bɔ so ɔbɛware wo ɔnware wo ɛna waawo so a wo man ɛna ade kɔɔ takorade sɛ wokɔtena bɛɛma a wahyɛ wo bɔ so ɔbɛware wo so no ɔnware wo no wokɔtena ne so ɛnyɛ hwee wakɔ akɔtena ne so first no ɔdɔ foforɔ otumi de ne phone ma wo peke me call no sesi a wajai ntie no kyerɛ so ɔyɛ maasɛm ntie ma unsu ja wa anya no nti kwa access atete ben na no de tete atete na me tete so kofa ban kan no kan me sɛ ya nwona ma me nko a to yɛ be ma de ma ebu obetimi afa bi aka me ho na me sɛ ma ebu a ne kokɔ yɛ wasa de ɛno ba le pempem kwa na me nya masɛm ba wo yɛ wasa de na me tia wa asomdue ma ɛyɛ de na wo kwa wɛ de wo bɛba ɛna wa ntie ɛda ade sesa wo ma nyinaa bae ɛma na sesa wo bae no yɛ nsuo tɔe na ukuada no pa na nsuo mu na pa nti me ma dwen sɛ me ne ba panyin ma ne nkɔ akɔ ne nkɔ school saa da no akwa ne nyina ho me ne nsuo no sɛ tintam de mama akwa na akɔ nti oba no badwale akwa ne sɛ akwa ne kɔ mso papa de wo nsuo ne sɛ mu na no ɛma akwa ne nkɔ ne sɛ wo ne so ɔhye okɔtete nsuo bi na sɛ nsuo bi da no okɔtete mu na sɛ ɛyɛ bibia obi hu akyire nti na me no asɛ wɔtwe akwa na me sɛ de wo yɛ de wo akwa ne plenty jai ana osu me free akwa ne che free balandem man be hwe ko poto so balandem nti eno na me digina so ye de me de bae na edi kan ko di kan so me ne wodem emia me na na mitimi nyima home eno nti ma me digina so me de bae ya kyerɛ sɛ bro no obro wa na ene ma wo sesa wo ma enti wo ba no wo fa nkwada ne nyina kan wo ba fa nkwada me nyina bae onne wo sɛ mienu nkwada miensa ana ba ko free mu nti aka mienu okay enti waba kumase oba ye no ono nso ama ha pacha de bi wa ama wabusua amfrɛ no wabusua afrɛ no se ye mom ne emla ho momra mfante ba mu ho pacha
ɛna ɔma ankɔ enti wo ba Asante mu adi sei ni efie miensa na mewo mi ɛna mfie miensa no ɔnyɛ hwee da ɔnyɛ ska no sɛ bia wɔde bi bɛba na kyɛ bɔ ɛbɛso miensa ansa na ɔsa no kwa me friend pa na kyɛw blɛ ansa na wɔde aba nti ɛkyɛ me hu na megye akyire die sɛ ɛna mra wɔ hɔ nti ɛsɛ me de ne ba ha sɛ right sɛ wɔne ma wo na wɔnhwɛ nkora na sɛ aban bɛgya ne kwa wɔngya no ma no nkɔ ɔbrɛ nkwadaa ne sika ɛdi bɛɛ sei nie bɛɛ 3 months ni bɛyɛ abosome miɛnsa na wafrɛ no abusa no sɛ ade nti na abosome miɛnsa nie wabrɔke me ana mede labia nso frɛ no a wɔmfa bɛna mede baɛ de ɔtumi frɛ sala no a mede frɛ no no memedɛn de wabrɔke me ɛne ne nyina mefrɛ no kɔ ɛnkɔ ɛyɛ dɛn na ɔblɔke wo so ɔsɛ ma memfrɛ no biam ɛmusa sika ma nkora no biam ana sɛ memusa nkora no sika no biam no memusa wɔ hɔ hɔ mene na ɛwɔ nkora no deɛ a mewɔ right sɛ mebusa sika fi no hɔ nti fo me line ne mmienu na wabrɔke me nti na mene bi nambra na mede frɛ no sɛ me nua na sɛ wɔfrɛfrɛ no sɛ me nua ne me nkasa na me de me yɛ no yɛnya wɔkyane yɛnka na ofie na me sɛ bɛka na ofie a ankadada no nkɔ me yɛka na ofie nya afɛ na mede du ase na wɔka sɛ yɛnka na ofie sɛ ebia ahokyerɛ na aba ne so ɛna onya bi mfa ma abosome miɛnsa because mfie miɛnsa a wo ba yɛ nyinaa no ɔde bi brɛw abosome miɛnsa nie ne bi ma ebia ahokyerɛ na aba sɛ bia ɔde ba sɛ bia week bia me de bo anase sɛ me ma mfrɛ na ebo be tuma kwa na on frɛ nkwa ne busam sɛ na nkwa ne ko mo te sempo na o modidi sɛ me ma mfrɛ na nya de sɛ wo frɛ sɛ me frɛ bu sɛ sika de a o tuma da fa ne wi a na wasen ne na ɔde aba to me send o be say 1.5 for nkra ne mienu enti wo frɛ na peska de ama nkwada anche so atwa wada pa anza ne bojo a na asen no da mame en ko be for this time asen no diska na mame watwa wada pa na wie nso no just for this time sesi akofi ache wo he o fante takrade no takrade unim na busuafo bi mini sister ne sister na ho abio ana no fa asem yenu sum ni mo nya so takrade o na saa de wode ye nkwadaa yi sɛ wasesa wo ne ɔma ba wo de wuntumi nware bio no wɔnhwɛ ne mai waka bi akyerɛ na busua me frɛ ɔno anka sɛ mpaka gya ne sɛ nka disie ka me makoya ba tem we sɛ makwa panyina ba na ko be statistical na ka kenso no mo nkyɛn wa ha so ka kyɛ me sɛ obo ne sister mane a de obɛka kyerɛ me no obɛka kyerɛ no obɛka kyerɛ me nti me hwɛ ya tide sa no ɔmfrɛ nti ɔsa me ya me sa afɛ ni bi na sɛ papa na ko na me no di ye ne sɛ huna munyo no ɔse yan me nya abota na me sɛ obi a me no wa wo ba wo so bo sister mane na wo bo sister mane ntira da wo sister o ma wo ya bia wo ɛkyɛ sɛ akwa na ma me fa ne mma wo je ska be sɛ no bi me fa kwa ne mma e be sin ne wabɔ ne busuafo bi amane sɛ de ɔde ye wonie ni sa na me won number sa fo no e lie nti fo me nya obi a number bi a me de be frɛ obi na maka kyerɛ no ne fo so minister ho no me de be lo fa akɔ fi sɛ me de me nya no na me de nkwa ne de e to aduane adi die nti no aba ha nkwa ne hwem nti na maba se ye nya de na emoa wo nkwa ne hwem no wo moa me nkwa ne hwem no panyina wo mu wo sɛ 10 years ogina sɛ class 5 ɛna ketwa ne nso wo sɛ class 1 afɛ na wɔ class 1 afɛ no wɔ class 1 enti wo ankasa no na nyɛ sɛbe odo bi ana ware bi ɛna na ko fiche ɔpɛ wo na emum na wɔpɛ ɔba awe ne bi ɛna onso de wo kɔ wɔe unhu ne saa me de ma anwe ne saa mum de sie yi nso ma wo nwene saa na de so me hu sɛ me tie no na yaso ni ba hɔ kɔfɔ ba bia na ɔba ne ne gyae ba me nim senti kura na ɔkɔfɔ ba ne gyae na ekyɛ na bɛte sɛ ɔkɔfɔ ba bia wɔ na ɔne ba wa ne tia na nua ba na fɛn sɛ na ɔbɔ ya ne ti ɔbɛboa no aka kansa na be manager na chiri de be me koye na me rent tata say de tie bia me be ma ne betena na nkwa ne be mu ne de na me say ye de na metimi na ye de atena na nim so bosa de na adwene ama ne nua ba ne bi enti se sia ne nua ba no na de ne nua ba ka no na otie oni maame o maame ne maame afirim enti se sia de ne nua ba no be ka so onye no eno no wo ye enti wo de edi na ne nua ba ne ka wo wanda wan ka hwe so ka yam se me na ba ye nti se me kwa me nko be ma ne ka za be ma ne nua ba no wa na ba ye se me kwa me nko he takrade a utu free Asante mu ko ye no wa de be ni wakosua wo asene ma beblebe ebi ne de ebi ni se wo hu be ma na so so pewa se opa na wo so be wa lo de hwe ne wete no wonya ho ade wonye fia mamere no cha bibi ba
who said, me oba we say bibi say ya, say na busa for ye de. E de be na say ma anwen le rete, na me dwen say be me ni bi. Na yen kwa start ne yem boy ho ne yem la no. Me hye na me beblebe afrim. Say me ni ada ho say abo wo. Edio. No wadamfo na wo kan wo ma kofiche wo no we. One de me hu na chekora, me hu ni bi. No so watakwa de ba no so watu de amintimi nkyere. Enti nioma na wonam mu no na wadamfo ni nim. Emla be ma ne satan ne ma ne sa ne ma ne de. Na me ko be otena na wani ho bio. Enti ma ntoso anko be na me so na me ni phone nti. Me send number ko na ma fe no aka cha nsese na ekọ. O teta kra de na woni phone. Na me ni phone. Na woni phone na woni phone sese ya. Na me ni phone omla me teta kra de no. Ade wa na wo mpe. Me phone say. Me phone say so me anya scan anko to fufuro biem. Edio. Na be ma wa hye wo nso so wo be ware wo. Wo de wa firi ha no wako. Ade no wan twentwen wo na ase na wo twe sa ade. Wan twentwen wo ho ase enti break kakra. Ya fu kwase dem se makosa. Na me ba me ho ban mo ne ba. Ni se de be ba na be ba. Nti mi da ma anwene bone se ebedu kina bi. Se na esitie no. Ba na se yete wono ma. Yete kama mom. Ni eni bi de. Ba na asundwe we ntama ankasa. Se minim se be ba sa. Kamhwe mo huye. Na minim se be ba sa. Odi awade na edada wo. Edna wiei utie bi. Odi agye wadwene aboso. Ebi kura to me cut to the extent of okase. Maame wo maame wate. Ebi abayanim da. Ose maame wo maame wate. Ge ne kokonyim wie ya afedi akwada bone bongarat. Ebi nie. Enti wo ba wutie. Na wo tunsem degu trim. Oh me ware o. Tiete sa de ne enye maame kra me nyima ne. Because also obe ware me. Wan hwi ya wo ya mistake. Nya ho abotra kakra na tietia break. Yem fanyin sen engrepo bema wo. No. Bema we dia me pe no. Ma menyim sebe ya menyim wo be ya me dia oboa. You are making a big mistake. Obenyim awie ho kura be ye na hi. Yes. Come nya ready. Odi ehwebra wo bo na mane yesa wonyim no. Hwe ne reaction. Wonyim wie ye no. Hwe treatment your dey ma usise ya. Obe wo ho na abeto kakanka. Entimaya aware de ye. Den so wo hye ba eya susu pepre wo ho na wo ma no susu pepre wo ho ansa tietia break kakra fasted nioma na fa hwe nioma bi yie ansa na be ye bibi awaye. Okay, ma bega for wa ha memma wo no nsembisa kwanya enda wiei oba de achia me dia na apese obusa ewura no na ene yenhwe na yempe kofi ache oni oba be wo miensa sebe watim 3 ene dia mawo ena ba mu wu abefa ba akokọ enti sa akwa ni sei a na wo be se o de ma asem o ha no o tete no o ho kire wo wota wachi abeduru bre mu ayeye na abekọ akọfa ma memma didi na tem dia obekọ no kwa hwe oma kofi ache Shoma. Adia na pesa obusa no obo. Ayo akra me da se. Ewura. Adia na wo ya na edi ntokwa ba wo ye. Enye wo no ye. Adia na me ya edi ntokwa ba. Ai. O me de me nya bibia na bia nkomodie bi wo hono ma na afa kwa ntokwa ne ba bia obeka. Nkomodie bi te sei. Se me ni odi nkomo ya na ye ko. Nkomodie bi te sei. Pato da bi. Sebia me bisa bibi na won fa ma me no. Bibi te sei. Ebia me bisa sa papa me tiri ho yetan. Ebia me petensi sakoye miti wo so ni bi na me se woni bi se sia na wakọ adwuma ba na 2 days wakọ adwuma ba na oba na meti mi pesika koye miti akoye miti ho yi a wo so ni bi na kofa ntokwa ne ba no. Ti ubuza ni sika na ntokwa ba. Ya da so de ma me o ma me kula me o ma me. Enu le timi mani ada na de na wo ye ya obo o minimum no. Ana ade ni si ye ntima na bo o minimum no. Mi na obo ya ne ye akwa ne school na wo kọ no. Am ka ten so na air20 o ma akwa ne ntena fie no. Enu na ma na obo mi minimum no. Akwada no ko school ensu oto. Na wo se o ma akwada ne ko school no so won fa nsuo no mu nko anya sa
bacha na nso ne pete pa na no ne na wo si wonya iko no so wonko nyesa bacha eno ho ena ma amokuma wo bo omirimu ana untimi nhome no bacha no aho se na menini ntokwa bia satan opie wa mafie nti oba ye na akwa na ofie na obisa se ada na akwa ni nkosku na akwa se na me ma me se wontwe ne nso ne ba nti me du fie pepe na se wodwale akwa na wi a wona akwa ni pira me se nso ne ba nti ma akwa ne stan ne kasbet fo nyina ofie nti ma akwa ne se ye kakra na akwa ne ko na ose nso bia ni ho abeba nti oda akwa ne beko na me se de bi ma akwa no so nye de enko se okwa na se akwa na nkodu skum se na eminu mi no ye de asem nti ma akwa ne nko na de ntokwa ne ba ye se mi ni akwa nso tumi ona wa akwa nso tumi na me se nyina na ewo nkura ne dia me so akwa nso tumi no woni fie me na me hwa akwa ne ma ne koba ndi obekọ school onko na dane ntokwa bacha yo afi mako bedo do be sei o ka utrimu a mako bedo do be sei ndokwa ne taba sa na se doso yenti ho ase ebe edu fasa de emu de na mototo mo nsa twetwede popopopo ana so be sei de do so me kon nko a ana ma oto ne nsa o me so eno nko a ya ka de ya na ya kasa bacha wabusuafo nim no bacha wa ba wo de na chia wabusua wo mu se wonye wo ho ade de ba wo de ne chia wabusua se be ma me ne wo ho enie bacha ena eduru se omo frɛ no o se omma bacha o so o mi ma me busuafo mu na emra ho no mo me ye dai ye metra akwane yan kan asem no mo mra be ma no ho na mo me kan asem no bacha akra me da se yo ya ka me de na apeso obi sawre na me da se ma me nche ma Lucy omuti pa o si ni sister ni nua ba na kasa otie ebra a obekọ no ofi akọ no ni sister na kasa bra bacha da bi na okọ no okoto ni sister na wo ho no so asembe na ni nua ba na san kan nua ba nda ba nka bo ni bi amfa me ho bi na afi de gentia baby na be ma ne ye bi na me di kan to nani wo start ma asem no be ma me na me di kan ka kire ne se ma se na a kire ye nti ni a kyen kasa se sika ni fie na ye so ya ye de ebu nti ni a kyen kasa nti be do bi na asem ho aye wo ye na me kompe ma me na asem ho aye me kire me ho dodo me kasa dodo me tena ho me tena ho no kwa ne de kra no wa tena ho ama ne yakopa na dom bibia asesa nti me kama no ntu na asem a eso wo na so me eso bia ne be me kokwa eye ne ya ebi awo de no wo de different so ma yi de different wodi ka wo first one no na ntokwa wo wodi ka wo first one na ntokwa ni ho nti mo ntokwa na started the time ben started me na me wo sikan wan na ofiri mu no ogba ni free mu na ntokwa na started by bacha woni wakuma no uko ono no ko da bacha da bi ukasa tia ne da bacha da bi ono so kasa tia wo da ono na kasa tia me da die na wo ye ya ukasa tia me wo last one ya me de ne ba ha sei no na me ka me kwani se afia so akwan wanya wan ya na ka batri se me na wanya wan ya nti pe bi kaka me ko pe atale bi na me to na akoya wo no ko yenya sika bi nto atale papa bi an ye de en hye no wo se foso atale papa de ba yenya ready made bi a ne da sha akwan na da kan no na wo da se ne na wonya afi asa ba no bi na ko se me da me nwunu ko minim nyansa kora na me se na ka sa asem che me ai de bi me se wa de bi na wudi matam adentira no no de jam ho pie nti anche kwansi na ninu aba ne baaye ti be ne ba na wonante na akwa na ewia efidi na ba na ubwe na yese yakota tale ne babo anhye ni na sai ka ma me kan mo ya mo misu papa o kan sai sisu wei ene yese yakota tale en fa anhye no atale ne babo an fa anhye no ma me kan kasa no sai ka misu papa na bisi ne ma wo be balandem misu ya ma echina ne ma na misi mintimi nsu bi so ada wo ba na se wonante ya eye bone ana na wa musa ne se wei na wo kan wo pa kire se me ma me be yi nti na ma me fa me se me ma me nti me pese ma me ka bibia na ma me nti na so me flare obi wo ha busa ne se obi ka se wei ene nya we ma na wo pa kire se ya le fo kwa se bi ya wo ne kwa ya totale se no nti se me ba we se to so no se sister no kasa no kan no wa anka ne ye na de ma me ko bo ni parfum na me se ma me na se me kan me ya ma misunya ma de chinse adenta ma me no isu sawa de ne ma me se wei ne yento atale ne babo anhye no o kan sa asem no kunu ba obo na ma ne me ni bisan se adenta na me no mi no edi nkomo wodem na obo nua ba ma ne na o se asem nsa na aka ye so bota atale abla kwa na se wa bana se waka wei na se wate a waka wei a eye de na me se sa na aka kire me won enya hwe won ntu ba na yale fo ana ntu bo mpa ye se oba no mo na ntia na satan ne be di bronya
nti me kan se ma be di Christmas wo ha se ndi akwa ni be du fia me si akwa no fama na akwa so le nante ye odini be duru Kumasi na akwa na nante ye ene ti ma me fa we ntwato cha me na akwa duru wo na wo si ukuru me start emma asem no wo de to obi anim am ye hu complain ama onu aba na bi na ka de asem kan ho no otutu me ho am se me kire ho dodo me nkama no meta ho am ntena ho na wo se wo ye adwuma boa ukuru me boa ba cha nti se wo ko bi se ne sika se wo fa bibi ma ko ye wuti na se wo so wo sika ne bia ade ntia wo fa wo de ne bi nko ye o me de kwaye se be ne sika ne nso a wo la de se me sa me kuru se me ne nete me ho ye fa e bobo ne dini o abrante de ne oti wa hwe ne yi o na am da ase ha asem asem ti se o ka kire ne se o ma usika na wonni bi na fato aduane ma nkwada na o ka sei o to ka se wonni bi ebi ni ho no mo nti ebi ni ho no nko wi ana ba maame a efe na ntekwekwo nu ana me ho ne nam no maame na makoma ne me da o se ko se bibi na se wono obeko a enko bisa no bla be ma obi pa maame so family se ma eba so maame ne ye maame ene maame na mama ni kan ya mtimi tena ho cheye ene maame ne bibi am se me na efie nya o se yo bajiska se minister kwa maame na mama miska mama de akwane de eko school so mama miska maame na mama miska mama de akwane de eko school ke penina no eko school no me se maame na de maame na mo ni ti da ante kwekwo nua o takura de o honam ne baba akwa efe na aba akire o mu ya madanse fo o mu ye no o ma nya me mu da me ni ma da be se maame na de a maame ni bi kwa na kwan bia so ba fa so a wo bi da maame no maame ne pede maame nti maame na me bo afọ takura de honam okay se si a wagya awade no waba wantumi wo de mamienu na aba be ma no adai wani nso nana mi kuna mi nya bia mi ya kasa wo fo kire no mi kuna mi guni pa mi do mi kuru pa ebu a me de ma mi nua be ma wo fie no se ebu na me de ma mi kuna mi fe ne da nti do me bo se na wo fe me de nya me ya dom na so wache ye ba o mo so be fe me se na me so nti wo se me fe wo se wo se fe me bla ache na me se me fe bla ache na en haw na wo se nya afle me sa na me jutu na me fe ne sa na me fe ne dada asemo okay enti ene dada empese obehwe ne ma edin Dr. Hyper Plus abedu Dr. Akwa abebro nana me yo so na want to say nyankopon adom ene ye yawada yes ene wiei Hyper Plus pavi plasmos yes sen romien sayinti we are all persons yeah ene wiei tu yengidiam nana me da ase na ene akoye eda papa yawada na Hyper Plus pavi plasmos ho adanse no eba na eba woni ana sabio obi ho se osa na atena ne so ache obi ho no ma ne to ase na etwetwe no obi nsa ni titiriti wanom nura empese eko obi ho ani ti na edwa no wanom painkillers bi ese onom onhyeda anya solution obi ha nyina ne se ensa atiegu ne honam sabi infections a yekan infections no obi kyerɛkyerɛ ne die mu a obrɛbɛfo ama no sabi oba nsu gugu no enkambɔne bi ene di akyiri sabio ama bebia ni sɛ ebie broso no ebia broso to the extent sɛ ebi mode chemical a eni sɛ ekwa hemfie ho kra no na eko because of pese eniema ye kama na empo no ono so tumi nya na nigye ewa asetena mu nhyiranka nyankopɔn sɛ Hyper Plus pavi plasmos na dansie ba na eba na ena ya wada me personal line no che obi a otie Otec FM na onso watumi anya Hyper Plus pavi plasmos no so mfaso ye nyina yatumi aye persons enti me number no 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 ebia wa manone o pese nre yo so no bi good
0542 0542 807 807 907 0542 0542 807 807 907 kai say enwo ne ye Hepa Plus Pavi and Plasmos. Yes, good. Eniti baby a wo bia no ye de akonya kese na aba abeto ho. Si say eduro ne ho nya den ma obi nka nkyerɛ so na ansen kra wunya nsuo ni bi ana wunya topae ni bi. Eduro no yama na ye available. Good. Accessible. In fact, ne bo so nya din te affordable. Nti uduru baby na obi so na ansen Hepa Plus bonus sesa enye 20 said ye uti Otec na oboa. Eye 20 Ghana cedis. Baby a wo bia enti ma obi ehunahuna ma obi mfa nye obo bi e wosoro na yem botae ne say Ghana ni bia benya aduro so mfa so enti ne yema aduro no bo no afom se obi a betumi nya bia nom. In fact obusuani bi obetumi afafon na afre no obi a oni ne difne na miti o na mani ajepa ese so nipa bia onya obi a otumi ne difne na oni ne difne ni wi a wo bisa ne se wonya Hepa Plus nupa ni bi anomo ana enu ana eboa yen if se nuane a yedie nsu a yenom enema eka ye honam no de how bebre ebre recently enema yetete wo yasum no ka bibi a kire yen se ya nyere ye ho ama ye ho anya din a ya hwe ye besere bebi ni se yesere na nasisi abeye Ghana dru tete yedudo de ne yam de sane ade nyina yentumi nye bi oni ene Hepa Plus Pavi Plasmos enti me kan se fa ne se wo nyare na emom no maduro no ma ho aye din ene ye mpanyimfo edi ho adanse ye ma obi a wanya bia no bia no edi adanse bomoden se be bia be bovura bia no onsa be kan duro bi titiro na ya wadai jibi kofie mabusua ni nya so mfa so na obi ye ade o Bible mu Job na mehuni say yes esua Job ade ba akon ye ono ne ma no party hard no omo ye drink up eji omoni no na otifie bo mutri so afore na ade ese abatan yesua se wa ma obapo mudin anya wadi hiade a eyo how kese ma enti obi a otie me bia oba na bi kro university e bi kro wa hadwuma se o ye student SHS ana o sua adwuma fa phone frɛ no bisa ne se wa nom Hepa Plus Pavi and Plasmos ana enya so yare o make sure se ne ho ayedin good nana ene ye da papa me kan futuo bi ene asem bia me papa kan kire me nana emu oduru ko kan tra batu tsena se dwedwen ho a o de komu o se ehwa o hwe me no di me si yie no enye se ebia o expect se me wi a me mehwe no bi en kan plans ho nana ne plans nyina ne se ompese wawi a wanya ne kakra bi a odi ato ne sa adi nana ne duane bi die no ne kakra no so odi bi ba behwe me ompe bi bia free me ho what ya say ompese me ba ba gi bi bia free no very good nana asem ni mu do na emu ba ko ne se ene nipa dodo no ano e ma gi bi bia free mo enye direct ya indirect ya denti imagine say oba wasua de oynes all sabi tete no obesua de kidney problem atiesim kakra no o de behwe no sure obesua de yare bi abopni na ogine ho ba bia enje ene nyame adom Hepa Plus Pavi Plasmos ye tufo se yare emehunahuna yen da chinti wa nkasa no maduro ni bi na ma o mane nso akwanya kire mo kwan pa no mo nyina o mo amfiri ho na last time student bi frame me na ma mani je se bribia me ba be ka Hepa Plus one asem wow o se dog afekura de na sebi ayekuru odi gunsuom onsa hade ye modin odi gunsuom ade ye se de paper form ni tables no inanimate enema so no ena ye ma no yenye enim so omdi gunsuom di no de wo hye ho o se fi se me sha ase tu no fo a ojaye a ononom Hepa Plus Pavi Plasmos e de atadwene bi toto akiri na ayekuru sisi ekuro no ko enkeka ne bio wate ase ena onwusu sa chemical ni wate ase ensam na ye ka no enkwaje wo mo sa ekuro na aye no anko di sa di chemical ne obon cervical cancer kwa ne ho agim enye da kuro pe na be hya se o e be bontu ya nkakran enti me kan se ene die yenyi ya dwen ne ani kura mfiri yade so ne yan hyehye ya pomuden no with Hepa Plus Pavi Plasmos na growing up
na TV games near any common, video games near common, na brick game so kai no cre o sheshe Nana obia otumi sheshe ni ye no otumi bo more than 1 hour na on game no very good. Also nim yusu a 5 minutes crap. Ya game Nana sana ya pomudin aye. Okay. Ni na bebre na ye nimu a say ya pomudin me ya free we asintem. Yeah. But Hepa Plus Pavi Plus must abase ye nom amani pedua no ahyehye ne ho yi. Good. Eni ntine bo anya din ene ko pebinom. Baby amefa bia nso. Bia okwa oso pe Hepa Plus ne miensa. Hepa Plus Pavi Plus must kwa dibi. Say ya de wo ho dadade a Misrawo fa bem coffee ko so de wa hu se wo yare nipa mienu na ko bo mpayo nana ba ko so onyankopon me dem ye de bon ye ni hu mobo so no de bem coffee krada enti wonu a wo de waje tum se me wo ulcer me wo diabetes me kwa de infections yi na ehunu na me mema sem wo fom me sayem titriti o de waje atum se wo how dada eduro no nyankopon be fa so mo wanya wa dance die na wonya wa dance die a woman ba konsina bibi ne na nam ne yem or prepare ho craft for surgery or kotwa o market ene e kan ho ti de o to ade na man bi san se a say me hu yi ene o se sei na me kra no sika ene ye pene akoye surgery ti one Hepa Plus Pavi Plus must be konum bi yeah ni nyina se surgery na nya ama so what o mo koye scan ne labs ni nyina no o how no eni ho bio na all frame mu no ena all kan kire me se doc how no mahwa say mabio doctors na confirm me okay eduro no menyai no mo na metumi atoa so ya nya eduro no for yare o ye ma wapomuden se begina enti time a wo gitum se wo how nti Hepa Plus Pavi Plus must wo nu bi nya me de yare na firi so ko so no ma ho nya den na de chen sei ama so won so a eye o se wo gina ho nti wo de wo hia so be no maduro no ye fa eduro no eye waduro ma me number no ne number ne 0542 77 85 72 0542 77 85 72 and 059 13 67 898 059 13 67 898 owa manonia 0542 807 907 0542 807 907 na me sorry Hepa Plus mudi na nurses ne di gidin okruma no person me mani padodo na adwen koso on say no no free training free omo pe kubi de ye fro no omo hwi enini su no aduane ne de afra omo pe kudu kakra na omo de atadua ka ho blend nurses na eye o eti onom ne Hepa Plus Pavi Plus must we hwe we agu ne bottle bu ne flax bi mu sa bonse o sepening kakra na no na be mo ntia se wo ne nurses fo ya na omo nyame na esro bi usini sika kankan nurses waje dean wasiesie ne ho twen wo de formula na ba wo na omo sha ase ache na omo nka ho asem eni omo ma mi hu formula man we dia na onom ne Hepa Plus Pavi ne Plus ni wia no ma nonso e di ato achi na se nurse bi dibi ma wa obeti ase di ntie se nurses e frontliners ampa nurses nimdi o ampa adwuma nurses ye okrum ha no ampa yani ya ho adwuma wa ama si say no boys bebre hu se ese so mo yire no nyina tumi ye de nurses ni bi mo eye Hepa Plus Pavi and a plus do no wi fast mood ni bi eye woniema ene ye ya wada ko gibinom bebi e ton aduro bia kwa e ontopa ye ho e woni nsu ho aduro ni ye Hepa Plus Pavi and a plasmos me ba cha me say ti number no mu e de ama obio sabre yi a the founder himself wakasa wie
wadama frɛ no ne number ankasa nam de ma no na wo ne no nkasa de wonte ase no no nkyere mu ma wo 0542 778572 and 059 1367898 so wa manonia fa wa address to sa number we so ni wo dum nkasa wo WhatsApp ne so no mo mo amfa bimra wo 0542 807 907 onso di asemi so na ye ne yefo na onso de wadanse beba apomode mapade eno ane Hepa Plus mixture Pavi Plasmox Hepa Plus mixture etutu malaria na sekura sweet darling my beautiful baby Hepa Plus mixture ye busie ya no mama hoden aba busumi pini menti ase me do tie Hepa Plus mixture anya adwuma ebeye wo nipadua no mu no afie kura na ebeye onwanwa mo eduro ye ma general well-being abusua pomudin ho hia me yie esne bibia Entime manom pefia ha. She, oye, Hepa Plus husband. Ye de wa Hepa Plus husband. And ye also we Hepa Plus wife na abano. Hepa Plus mixer. Ma je drone di pa. Pavi Plus Mox. Ena Hepa Plus nyina. Apemfo abato mo manufo. Enu kwada wo nimfie du mienu nka ho. Our pharmacist na heba shop. Etufo mfre 0542 778 572 ana 0549 297-463. Hepa Plus mixer. Mapobudra mapa. MDRG edweden krato ya. Mira. Yes, my dear. Ene dear. Kadie wom bia kyerɛ me. Oh, na edie be pa na me sie wo. Wo de bebe sie me da. Oh, me. Adaminim. De me die sie wo ane say. Makoto Dawu 3 sister capsules. Ya manomo ama kane sisi ana mentimi nyina me na so no. Ese metimi ya tie nyina. Free na ukrai. Me ma Dawu 3 sister capsules. Empa me ho da ayem sisi mu adwuma na tumi se sabro so ma me. Na akwaso ya wonim se ema ene mema nyina timi no mpio. Na enye Dawud fo ya na ye Dawud ointment yi. Wo mo na ye. Se nansan ya na wo complain waposo. Usisi ene ade yi. Ebi na me de twitwi ya. Wutisi ye yo. Se wo de Dawud ointment etwitwi na wo me 3 sister capsules ne ka ho dia. Oh, na ye twi na memene. We de twi na memene. Ai twi na memene. What di bia so free say require mu. Enuom ye nu enye na e wo pharmacies ene chemical shops do na mu. Hye no so say eduro yi nyema apemfo abatan a wo ma wo manufo ni obi a onya mfinhye dumienu. Bibia ni afre 0244886437 and 02016871717. FDA age adwadie nkrato yi atum. Obi benya wa na free yade ena apomuden so yenhire nkokwan energy protein dietary fiber iron vitamin B12 and C omega 3 folic acid molecule ena selenium ena wasumdi agu future life smart food aduane mu me pochinyifo Thomas bi se o magima aduane bi nkosonhwe setimi sanyarwa be se wo hane akire esichire yade mojabroso kokram ahotutuo ode epua be ma ne hunsu agene no aye mre wo mpam de ne nase atata stroke ena de na pos aye Future Life Smart Food bebo afeidie aye abusuan nchemfa Maltabella sogum wom enti regulate sugar level no san ye adwuma kwa nkasa enimu sana diabetic theory no so boa woni a enya sichire yade sickle cell typhoid asthma brantia ne maba awo ekwa gym mompe high protein nubinto oba bia opese ne yefunu ye flat no wonya smart fiber any zero smart food a Future Life Smart Food diabanu ya Bolivia Enterprise na kofa nuani ye ba omayimu Crime. Wani Ghana Telecom University ni your opposite. Kumase, waben sofoline alignment. Ena tema, ubenya biato Evergreen Supermarket. Fre 0246 010150 0242 878090. Future Life Smart Food. About that chehumba. Me ma sisi me pao. Na me papa nso e. Uso ni ma odi wi. Eno mo wa hene. Faith Homeopathic Clinic aso mo nyina yare am ye hokura dwiri yen. Ye de wo mo kofie. Wanya Faith Homeopathic Clinic ya anka be yensi yie pa. Me ka me kire wo. Na ekwan ya Faith Homeopathic Clinic afa aso sa wo mo yare no. Ke asa magic. Sa Faith Homeopathic Clinic oma bem papa abefu fidie free India na yare ni hye ebe kire asa kire ho dura yemfa nsa wo yare fast kra oh wada
na adron kitinkiti bi a sɛ wotafre ho a sɛ yare ne stroke ɛnam yare honam ani enompam yare wani diabetes blood pressure typhoid meka dadeɛn ɛmɛma yɛ mmerɛ wɔ mpam nyinaa wɔsa ho yare wɔyɛ acupuncture ɛsɛ sciatica ho yare nyinaa wɔyɛ detox etwi fifiri ni peduane mu ama wo ho tɔ free sɛ yɛmfa yadeɛ nkɔ nsa ama Faith Homeopathic Clinic a wo ma bin dodo branch bɛn na wokɔ yɛ no ahenema kokɔben a wɔ bɛn Geomas Company etimu nkwanta no so hɔ a wobɛhu Faith Homeopathic Clinic signboard sɛ si hɔ kakraka wɔn numbers ɛyɛ 0275 96 94 14 ɛna 0244 58 38 59 Faith Homeopathic Clinic wujidia jonkwa owura bra dabia sanopo awio anwumro mehu wo me fia ha bia na ukura gallons gu kon hu bebu nsuo efi kama a wotimu yi enti wo pese o kire me se wontu nsuo wo mu Yaw Asante mama ne emprensa sunie na metu die yi bi nanso ankosiaga ba akokora de enkofo yi se akosi buoso buoso na wonti Volta Drill Limited nkana Volta Drill ane medie yi ono mu ane tu yo emfi duduo nie minya wo hawo bia otubo ho no ankasa mekire bo ho drilling oye pump installation blowing pump servicing no hawo bia beba obo ho no obesiesie nso ama wo kama na se hoya abuom anwem afrom obetu ne ntentem free se owo mfidi kama wo de adwuma wo kuma se ha wo main office na wa ahodwo da aban ukosunyane tachiman ne doma eho nyina wo behu won ahodwo da aban he mi koho sisie we di oponko pedentem de je won number se ka ho 0244 299520 and 0266 432210 so wa kire mi Volta Drill Limited mi problem na solve Adepa ni krom ha de wonkwa na wonim adepa no piao unim entwam me di product fufuo bi aba se wonya bi a woni haw adepa hene no ani eyampa simple plus so wo pe phone accessories be to say batteries original phone protectors headsets chargers hands free any phone accessory bia so wonya simple plus dia eno ne papa no afei simple plus air condition TV solar fan ana electric fan blenders CCTV cameras any electrical appliances bia choose simple plus Samikan se krom ha de woni adepa hene no se me mo kira kwan kem na me ho premi kumase ha de adehyeman ye ne Dr. Caesar ene di animhwe afei kejetia ye ne G2 edi animhwe ye number nie 0244590374 and 0241709636 choose simple plus and on papa. Setting the trends that others can only follow. Otec 1029 FM, the pride of Ashanti. Asem Beba Dabi. Okay, out of 4 yadamase yakoya. Yasan Bebio aha ye 102.9. Aha eye Otec. Another abna frima ene fiko to krium ya waba ye nim ha na eye nikunu kwame ache mfantini abe ma ya obi lenke ne ma no se wo se obeware no na lenke yi akọ lenke ama akọye lenken things masi se ye ya ye kasei ba mu miensa ne ba ye ba akọ antena mienu ye tena ye atete ya ba ye yi kire se be ma no de ne famu no ankosi aga nwontumi bie wunti wosan ba ni nchi oba ni nchi a krache no emfini bio na wiei Queen Rocklin osena na ya Krobea Asante wada meburu awiei memo hawo na onu abedwa fo mo hote sei saa de yi a ye frɛ na wade yi nana ekunipa o ekunipa. As for me, I'm not married, single mom. Sa, you know why? You know, eduni here. Emebusem nie. Osana na ya Krobea Asante. Awade semi. Di Asem Beba wo. Okay, muntu kofi achemra. Na afi ensamwa ewurei edi abono no. Na no yi awowo wonfa mraba yintie. Another sani ya woti se ya no Dr. Ebenezer Ajamai
panyinipa woda ebenech hebala no na enawie ye ne no abo enkomo no ena ya wada ya hye ne nsuo se eye fearsome Thursday Hepa Plus Thursday enti eduru ya wada de a ya yemfa Hepa Plus no yi ni agro enti wutie na wate de yei de aka ye wana montua obewuram ne mprempren wakọ na wakọ akọpẹ bi atọ se wunya bi na se wototo a se ne doctor kan ye ne beboa wo ebeboa wo nipadua no ewiase se nipadua gina brane a eniyoma ntumi ntwi mfa so ena wie me kan kyerɛw se nipadua no o mani gina brane a eniyoma ntumi ntwi mfa so eduru ebeboa wo ama nipadua no agina brane eye Hepa Plus Pavi Plasmos se ne wote no no sa abre yi a waka sa wie no wasori frɛ no na one no nkasa na no me ka kyerɛ mo se Malawi aban ahyɛda to university professors amoma free wonum mamu abagana ha ebenage heba se wonum ba behwe se ne ekwane a Hepa Plus ne kra no ye fa so a ye no as Ghana fo kyerɛ se aduro no woma tie aduro ne nkama woma nya evidence wo ho se aduru papa bi wo Ghana enti sa wote Ghana ha Malawi fo na eno mo no na ade etena honko pebi nom wate enti papa ya sorry bibinie na wonte ase afre no sese ya ewo 0542 778572 ena 059 1367 unya fresa ahoma we ya beje so na wiei Osipes Enterprise yanso ya asoye se wo bakumasi Krobea mu a Kejetia Dubai inside ene yewo ye ben police station na wo Kejetia Dubai no na anuanom ne adofo ye ton perfumes slippers ema ne mema de perfume brand bia wo hia bia no Osipes Enterprise photo bi ye wo Assad ye wo Metlot ye wo Club de Nuit ye wo Polo any other brands of perfumes are se wankasa de gu ho a utumi hu sa de papa nie wati ase na ye to wa de pani nyina no ebo no nso sa da fom ena slippers ma ne mema de a ye kan ye wo Adidas ye wo Nike ye wo Gucci ye wo Hermes ye wo Versace brand bia wuhia e wo slippers mu no se wunya ba beduru Osipes Enterprise a ubenya bi ebo ne da fom no ne bo no da fom ne san so ye papa wati ase ubetumi abetu bi akoton e na abetumi nso abeto ne nkronko na ade akwa akodi udwuma ye no manie bibinie na wonte ase afre ye eye 0249 23 8370 ena 050 252 0634 unya fresa ahoma we ya Osipes Enterprise for beje so ono be kasa wate no aboa wo ene 3P garlic mixture nenso eyeduro na eyepiwak natural health for ena akofa sa aduro we di aba aduro ni yo 3P aduro no eye unim natural garlic wom enti sa aduro isa wonum bia eboa ma mogya di afusa ni yie ewo nipadua de mu sa wonum 3P aduro bia e ma power for your daily activities me pa chawo pressure no baby e de wonam no enye o cholesterol no baby e de wonam no enye we immune system no function ye enti yade abobo basa make say wapone waposo sasabro nie to de bi kura no ahohono te seduabo bi nzu duabo wonua per 3P garlic mixture oba misi eba kolena ke ba dani eba eni baby eto nuo bia na aka se per 3P a ubenya bi ye ni anka se number nie for further enquiries frɛ yen wo 0248 92 8824 and 020 100 0021 unya fresa ahoma we ya 3P aduro no ye ne de aba ye no be kasa wate and abapa mo the biggest online shop in Ghana anuanu mumie ni dwa enye da bia na ye be kurukura se ye kokromu akodi dwa wo to de bia ye te ye ni aye fie ade bia ehia yen ade bia pese ye to no because of undergretalization ti ye betumi ato ya degretarize bibia amaye abapa mo no eye abefo kwantempo so dwakese ade bia ehia wo nipa dasani no wo makrom nanso ye obeto maye de abrɛw
saa na abapa mofo yedi edwuma enti ko Google Play Store ana ko App Store sese ye na ko download ye app no abapa mo se wo download wie na wura mu a ade biara ehia nipa da se ni we ndada stream wo no ye to bi yeah open phone na ubenya bi laptop fan TV air condition enioma ye use wo kitchen entade a ye shei ene enioma ye dinua na aye ade bi a wuhia bia no ubenya bi wa abapa mo ha wate se wuni phone na wo de be download ye app na ye no manie je freyen kan de wo pekeke brand kro wate ase size eni sene atie bia no ye mo ne bo nkyere otuaka na ye mfa wa de emra ye na ma ne ye 059 338 6133 ena 059 339 1848 ewie Asasu Heba Center sofo asamwada no sofo ewie memwa ha na wie mechiachia obo wa baso adwumapa eni adwumaden a wo bɔ no eja tuato na wie papa wei se yade bi daw so ya wako a wabre pa na enko no papa wei beboa wo se wo ye obi a esikyire yade wo so wo ye obi a namu yade wakɔte bi wabre o wabre pa nanso enam yade ne nkɔ se stroke dwodwe yade bi aka ho ato ho kokram cancer ene hawo ana se hernia ana kidney mu hawa papa ne wo ho adu tatahwe obeboa wo de hia so obefre no na ne papa ne behia ewa Asasu Heba Center ewa Tafo 4 miles station na chi wo papa ne beboa wo na wono na sese ye ya America sei wakofa kubi heba powder ediaba kubi no yeah so we ye bema untina mi bre yo untina mi bre me ye bema ni bi wati ase se wudru mpam ni e de wo sekan dwananka ebe ya me ya wati ase me dru mpamu a me gina mema nyina na mu wo ho ti me de no hye me trim na akora me totu me kubi bi fa kubensuo anansuo de bi na me de fra wati ase emre wani fili me enti wonso mamre wani nketesi ani mfili ubi beto kubi heba powder ni bi se nan bibi sunti waye mrempem 2 minutes na abo enya de pa ena wonso wade twia na atwi kom bibi kura nam sunti amasa de na ba no se kubi heba powder bemu a wawie oba Otec finfia ha hwehwe Asem Beba Dabi fu benya biato ebebo pa ena posa heba wumurum Mr. Heba ne Blessed Record nyina wumurum Fodro Heba Yaw Asante bekwai ofata drug store ewo abu akwakofu dia station ho baabi a David to aduane no ene ofata drug store ba ko nso mfensi adankwa ame obe Roma asore no ubenya biato okosma deba ewo obo asenso a ubenya biato Dr. Samuel na sofo Samuel na ye adrui ni no manie o yare o pedro bi o frɛ no eye 0243 50 5775 and 0244 166602 ofresa homa we ya kubi heba powder yen ye diaba Asasu Heba Center ye beje so ye no be kasa de wonti ase no awie ye be chirim na ye de amawo na wie se cheduma se Rural Bank PLC emu mpanyimfo nyina me chiachia mo the CEO himself Miru akwabna friye na wie a very good afternoon to you anuanom se cheduma se Rural Bank onom enim sika sem hontoto ye enti wonom ba ye no emfinhia aduanan num nie 1980 ene wonom ba ye onom homma asem da wate ase obi nka won ho asem one da kire se ebesika sem hontoto ye de a wonom ye godi atewum David de ne ho asan abo Goliath we nye Goliath e bo ne hwe ho na emom de David san de ne ho abo no wate ase na Goliath ya David san aka ne ho ugidi se de ne besie se cheduma se Rural Bank PLC bebie ordinary current account anu no COT corporate current account anu nso no COT savings account bosome so a ye sandinsi ho beto so amawo susu account ye maba wa ye mrante no obeba abegege eda wo ho akere wo no ye bema osusu besia
e ma de abie wadwuma mu ya wa account ba ko e friend me badaachi account tonka krakra gu akwada ne so enu bra akwada na ekọ na nim te secondary school na mu aye den no kosa account ni mu edam koyi wa de ye fixed deposit aye no interest rate ni ye kama ye money transfers ahodo Western Union mobile money transfers de interbank transfers ene ye wo mumu USD wo be link your phone na mo account no ba bia wo bia magic number no e be perform wonders the amount what ye shares no ye to wo ba ko 10 pesos to 300 cedis iko ubenya dividend what you say we ya abanye djuma yeni we ya ankura djuma yeni woni secheduma se rural bank plc edi djuma ye ma obesia wabra ye nkyere ho ye wo ba akokura ende ye fa abanfo se we ya abanye djuma controller tua oka na woni ye kura ndi dwa wo pebosia agina hoje bra fa won krata bra na ye ma abesia ni bi ena so oni edi dwa na odi hie bi awu wo pebosia de aye na yi a ye beboa wo akuafo momro na secheduma sefo aka wo ho boa yen ye ma group loans umpe we na apede yen je branches no de ben wo no bowuram sisi ya ye wo secheduma se branch no eben edwa no edwura ye branch ne be GPRTU da no oba kwa abiri Kenya ase Kumasi ya Kenya ase a ye wa abrosan se hwa ye be Kenya ase ya me school no oba anwunaga ye wo je ne dwom ho abo post office nachi asonwaze kwan yi so oba tafo a crab 600 anamofra through school no ye ben no ye adum ye wo boss FM dan wachi moizongo ye wo second station obekwa akoto manager ye gwa adwa ye gwa ye obeboa any mobilization centers miensa enyina so de ye no wa adwira se cheduma se municipality mu chechewre de ye wa fija kwa abre north mu edidwan de ye no so Asante Mampo municipal mu ni nyina no so owura mu a ye beboa for further enquiries your number is 050 168 2737 and 050 161 7924 awiai Enfantini Abrantie Kofi Ache ya onona abna frima ya lenke ne ma no na okoye nkobesie watwa runabout so utwa ubetwa besi wachia odwumtuni ne kaaye no enkobesie me koya masaya ba fra santimamu akonfantimam enzo angozi hwio awadie akoda da meni masan wutu akwa metumi abonyom metumi abonyom mama kodwomu aba akeme metumi abonyom jataba Kofi Ache ada no oni ahoma ne so Kofi Ache se oduru dade obefre oduru hia dade ose ozo wonso oyi fish enti oduru dade a se dade ne de o me de botu no ba no am besi fom o fa dade yo ti oduru dade a ono abefre na ba dade nso se okọbo ase a on mines for no se mines ni ka so okọ dade a okọ underground o ya fantifo so de no no ya fantifo de me na no fantifo fantini bi chiri mu wa ko fante okay ye won mienu enti na me kasa no because okọbo ase se ya na okase obi ko dade a dade means okọ underground enti na okọ dade no ayamadwene mu Christian kakra okay enti sesi ade owoposo owoposo na beginning no yedi kan na di nkomo ama na kirem ni nsem nim ba na pese nko no atu na numutu se de o kan se no krenye no kre obaye wo hana yetumi aye okay enti na nkirem ni nyina ne se ma aye no kre ne yiri ni na obaye mfa buo ma no yedi kan no ye toso mienu obobodua ana de toso miensa o kasa o mo bia anka bi ndi ontumi de mum kwala ne hwe na o kan oboa wo hwe wo mo
and they say was send this card mama me. No, I didn't nkwala no. Last year on first kanko was 2 months ago. No, so on first kanko. Na akwala ba akoko school panyin no. Obi se men kan kire se wo kasa wo ne wo fom bie wa no. Ayo. Aha. O se da bia wa study ahwe da bia jataba nko e kasa de ne wo fom. Enti bie wa no engine room. Yes bo. Yo tifo kasa ho ye ne den sa na tie but oba no oni obi ku a o ho nkasa yi ono a enti okay kasa wani bless on ya me pa jo sia de yeah besu yo ye no kre de na wo kire ne se ewrei ebu no enhye da ni ho mfamma one na busua na recently ko send this scam 2 months ago no first scam an bi enkola no panyini ko school ho panyini wo 10 years a enka time a wo ko no ono akọ school mo ko fa akwada no de ne ba ha obaye no o ma akwala ne nko school nti wo se opeso wo gi akwala no be ko school ho no mo ho de obetumi ahwe no ono ni nyina ne tie obetumi ahwe no onfa ne ma na on peso de ne be ma no eno na ama mentime ho ase ewo wo no montem bibia ni wo montem a eye bone oni abaye di nkomo kama emum se nsema o kan sa onhwe no bro ni niema na ewom na abusua mpe na asem no enye no kre na e ka se okay se no kan de a se ne wo ye na se de nti omyem hia na yemu se awrai o send sika so o records o nti on fa sa records ne mra na yenye na o se o aje se police station na ne sister be kan bi akwande ne sister de de ne sister be kan bi ansa na oni akana se oh so sister nya oni abaye yi na wo ye jada na se so ka bi oh so ka bi kire ye na msi o okay o ko ho no de phone akoma ne sister tin sister ne ka sa wie no ka so omra de a obeba ndi ko no e drop ye ndi chi no mo afre back ofre na ye oba na mu se ne o de oduru ho o de akoma ne sister abrantie wo so ka sa free he na msi o mi wo kuma se ye pese ye no kasa kakra o mu kan infante nko ana no mu ka ha o mu pese o mani ye kasa kakra na msi o kwan da ho dia amenu abema na de phone na breme na abaya no na asem no ye ma no ware ne nan ware ne kina wamfa akora na amaya ye nhwe no na msi o unu ane so hwe no na so oboa oboa onhwe no ye ne ane ese ma ne nhwe no until say what the akwala na ba na wa be paye chew ansa na me ahwe na mse mpa chew wo kunu ene mi ntumi musa ne se bi nsem hunu sa na mse yo wo ba ene o se no de mi ntumi musa ne se de waka no nti ye nhwe ni nua be ma ne ma no ho asem ne ye nka na mse okay 1 wo nyaw na wo akwada no 2 wo ni nkwala ne sutumi eye ma me ne papa ne pe nti se o se wo ma ne nhwe na emra be ma na hwe no oh mo fan so ho oh na ye oba be chi ye watakra de ho na oba be chi ye takra de ho na se obede na mso minim se obaje phone se bio wo de wanyini sini be ma no ka woni ye be kanya ansasem didi matam na mso o minini watawo asam na me be kan na minim se bia wo be ka badwen basem na se minim se wo kra de wo be tutu jagum ase no enti de wo kan ene ebehwe ne amamra ayi na djuma ama ye ready twen na so ba de betimi esi ho no ma oba ba to wo mo ho na mse yate obati yenka ene se ye de ba ya ye di nkomo no okay ba ne ye frɛ Akofi Ache no nse ye wura mu no so wa frɛ ebi ene se wo so wo ayi so a se osi da ade ansa no ne yakasa me pa mo chel Kofi Ache nie on fa Kofi Ache ntoso Oba ententan so a Facebook, YouTube, Otec 1029 FM. That is the picture of Kofi Ache. They say enye sister ene beka onye no onie. Na sebe oye oba na akofa be me bia owo sa mentality we ya obebre pa. Obebre. Inti what one so description bra description
Mame description obo. Onso. No I say yidia say nanim na mehwehwe na menhu ni. Say tetewa yi ni bia. Aha. Tetewa die ni bia. Onsa na wo hwa esunu tumi popo. Abusiafo sabre owura no na da afidie ni so no. Na oye obi a woye tiatia kakra. Say onsa nso. Ohwe no a nani afi. Na sabre oda so a wakunkun ti se eyi no. Na ohwe na say picture no ache eye pipa so die ni bia. Enti 2019 wo mutwai 2019. Say dey kenche. Ada 20 say. 2019 dey san kenche. 20 say. Otec 1029Fm. 20 say. 2019. 2019 wo mutwai. Nza wa ato. 2019 dey say 6 years kura mu no da ono wo kunkosa. Ma hwe picture ni ye. Ma hwe ni ye. Aba ya wo wani so Kofi ache. Okasa oboa. Me di oba wani so ukuru de me pem sanso na be ma wani so yire me pem ye wo ma ni bi wo hono mo a wo ma wade egu wo ma ni ensuade entia na ware ne begu because wani ensuade ye wo ma ni bi wo hono mo a wo ma wade egu wo ma ni nso wo no mo yire nom omfa ne yire nya hwi wo fie awade ne begu enti wo no wani nso Kofi ache oboa Yakob kasa lo for the kasa lo for chire. O se wani nso no. We se enya no kwa. Wo peduabo. Oboa. Na oburu ni dua. Na cho mbeka. Wo bo ni dua da. Cho mbeka de. Wo bo ni dua da. Wo ni dua da. Krachi we pa. Okay. Mabedwafo bebem. Ni nchire mu a wode ma ajataba no wo som se wi wu no sei. Do aka se mimi bondu ande oba ana ka se mimi munu no oba anya ne kore se mimi munu o ma ka kire wo se o mo je enkwada ne bi afiri wo o kan na me se akwa mimi do de ne kwama no ana nipa no kwa na waje akwa na kwama no wone menya fine ma me kasa lo fo kire me se nipa na wone me nkasa na wone menya fine na mihia no kwa wacha na wonye so no besi da na mehwehwe me ba na woni wa me tebe kusa mba na wase wo ho ana me se me fa akwa na me pese me hu nipa kora akwa ne kwa ne nchen ne ya tena sene ntia se ya adwuma nsa na akwa ye de wotimati akora no se won so ka kire me wa afidie so ha se wo kura wo frɛ be man ka kire nse wo ma panyini na ba ne ho no obi opese oje na ade na nka wo ka kire nse wo pese wo mra ho no ka so ompene pachan die ntia e contradict you say me frɛ na no man kwani ska no na me nkwa adwuma operation adwuma sem ni me ba wo tobo mewura me yere no ye jai me ne wa wo mienu me no me pese me nua ba se menye me ba enti mani abre kire se me nua ba ka kire me se menye me ba menye ba ko e na me se fa ne ma me e na wo se de me man ne na kotena no one ne nye fine enti yentena sente ye nwase ansa ba wa wo nso se ka se wo sa se wo ka kire ne se o meji akora ne ba ko wo ma ba ko aba ne nchen e na o se wo kobusa ne sister ba ye no o se there be contradiction. Which is which? The time I saw my jack on the back on, let me see me what's me. And I say, I'm and will be all pen idea that do. Can I say any good American because of our cranebra? Then I make sure I say, money, say, baby, I can't what nano. Me never better one echo. Or me will acquire that one echo now. On the subject, say, was it I say, what jack rano? I can't say any back. Monsieur be about a bed, bedroom, maybe me fear when I say. Ba ko hwa bia kwana wona na mi hu akra no ena ye ntwense na e ma sa de ne bae onu ne kotena na wo ye kasa preko o kasa obi nkabi obonte sa dinyo okay mabedwafo bebam oba de achia me ababa we sa linken ne die mu nsam dɔɔso o linken no e mu nsam dɔɔso we are linking bia o okay linking from Kumasi to Tadi wakwa samba the man say my sister how good obobrem akra me da se ye che ye tifo nya titiro nkukwa adwosuo fo no o ma biebie mu ho atelia fo me ensa no me mamu nyina monitie akra on say asem a ye kan wo hwemu a eniema bi wo mu a ama we nyina ekoso
Entina yese ye ware a ye nware ye kunu nko a na yire nko a ye ware abusua nse awuraba no kasa no sesi ajataba dia wode ba ye kura kire se oba bi se enya dia o mbepene so ama na ware ne ne aware ne china it means say wo mo no omo mpene awade ne so enti wodo bia enni abusua no ene awura yi ntem awura yi sun kasa ye sesi a wo se onim ba bi akwada ne kotena nanso ne nkasa yem no osan aka ahyemu se enipa na wode ne koma na se wone ne nkotena no me kura me ne nkasa so na je so hu se abusua no ani awura yi no omo ntam enwo enti be ye den ene se abusua we waware mu amana yi ebe ye den pa enti abusua fo yemfa ntu ye hu se ye kwa awade a enye be ma nko an ye ware no na se oba nko an ye ware na wo se abusua na aka no ebi nso so ye pekwan ya befa so a ye ne wo mo ebetena afei ye hwe be man kasayem ase ni nua ne na dwene ma no ase ni nua na sigina ye ma no ase ni nua no na control no menim se bia ni nua no na ehwe no o seseyo na he papa panimu a wogina ho yi ade ehwe ani mfie aduro yi a ma me ukuru no hwe obe mfie be ze so na me kan be 40 obro 40 years or ko 50 patron ja ejise bibia okobusa ne papa ne nua ba omo te sa ne ya na boto no munye adwuma nkoyie di aso omo dai omo nua no na hwe se akwada be sha atade afi aso a ozimakobo mi nua amane ama mi nua be ka se weina yesi ye nto atade ema no na so hwe ni nua no momu na ware ama no bema de wo se oduru ba bi a wo ye bema wo ma amempo a wo wo no eduru ba bi a wo hye nase ono a edu a one wo papa mpo a ebi omdu ko school omu share school omdu tu adwumam eduru bra bi se wa ware wono omu nya aka anase wono omu ntem ntede ba nya niema nyina na wo koka kire wo no mo ansa na wa ba be ye enti wo se odi wo sa wa wura ye ne ka ka se mi huni se one ne ho oda so hyenko asomase anase oda so ya akwada ema na abusua no na hwese jataba ne kasa wose me de koma mi sister ansa na mama muaye jataba si da bi o se we de enkwada asem ne yeka wo ma ne ho asem ne yeka wose de mekọ na da loud ne nyina yetie mekọ me se me de koma jataba si da bi wona asem no efa wo na sister de ampani ampa o de koma ni sister na ni sister anzo bobo na adwene kan ne opewe bema wei bema se odi yemfa ni se fie aduanan kura no a awura yi kan ya na me wura we gina ho na ka me ma ni fie aduanan me ma ni fie aduanan 50 plus me ma na aduanan da esa asma bo na trimoden e o se me ma no ne ewa animu ni nyina na we kura ya muhu we ya 2019 photo ai en go say CCS abeka ho we papa ya we ya ogina ho ya so we die wo ya me size 50 bochi ne nyina oda na abusuafo mema ni bitisa enye mema bebre wo ho a wo mo dai wo mo nua wo mo da wo mo maame wo yesa wo nyini sa na menko wale enti se nke so woni awura yi koda de a eye okobo ni sisa amane se sister ene me ne me yire kodo wa na ya sha ase Mary no ene Mary no na mo meduru se ye behwe akwada de a na wo no sister ene ekodwen ho na wo se o mo tetakurade enti e ho de aposifo ni ho enti o mo twen ye ne a akora yate ho nso so aposifo ho opani a owo wura mu no ebi ofie enti de ebi wo Asante mamu ha no cape ho nso so ebi wo ho woti nsuo ni so wa ye kura ye mani si daade mpo na ya soru mu woti koduo no mu abonu ade se ya holu no na ne na ne nka fom abusuafo ye mfanya adesuade ne se obi so tie ya onka nkyere no se ye nye saa ohun se wo mu mienu no so no akura ayi bi wo mu ntem a hwe se we si akura nko school we si ama ne nko ensu ato o ma ne nko na ada ne ntokwa ama ho ye yaburu obi wade bi wo ho a se ye nte ye ho ase se ya na beba se no amankwa wo mo tekura nkenkola no mienu ebeche because ba ko beka se me ma me pem asem ba ko beka se papa taa me mpapa de enzu otokra o se me mfa nko school me ma me nso de enzu oto a o se ma me nko so nsem bi esisi wo mu a ama asem we no ne kana ye bibia e ho no enti no ba bia wo bia no
sisi awade ne de ye de ye nka ho asem na emom ye de ye se enkwada ne de eye nhye se ohwe nkwada no se wote ni nchen ye se onte ni nchen ye e so ohwe akwada no ndi akra ekwan bia ye befa so na obehwe nkwada ne de ye behwe ama na hwe nkwada mo medase eya kwa me shanen so se wi Dawood Eba Hospital enso eta yachi adofo ni adehye ye kan akwanya no aba maune sese yade bi tete wa oni traditional Dr. Dawood ebebompu ni mpu ewe jeso krapa edania enkane na Metro FM ni womu no saa danu emu na Dawood Eba Hospital odi ni dwuma free ene wutie mi oye bema na sebe o mensam ni nkoyie ana woda fom bem empejampo misrew se wunya ba bedru Dr. Dawood nchanya adekode e kofa ba ye mane koto fom na ye ne hwienye yi no obehwehwe ode aduro be kan ne be pejama wo yeah wo yo ba sebe awi wa pebia che wunya wo yeah de yesi akwan intima wuntumi ngono papa no be clear free ho ebe pa ho onso benya badi bi ato da so wate mu esi kire yade ani moja broso hamwei monka mo homra o papa ne wona duro tatahwe wo be hwew se no due stroke yade bi na aka wato fom a wo wona duro wo be sorry evidence base kwa Asante Afijase New Town SDA branch na kobisa doctor no wa bo wonde so ho e wo stroke yade ho se wo yo bi enam yade tete wa atena wo so ache wa ko enko wo de ye ulcer ojonso sembe ma prosetimu hawi bi aba fibroid na ha wo ana sebe koko tete wo te hore twenden bra Dr. Dawood nchen wo bebo awo ne number ne ye 0244 886437 and 020 168 1717 and now we are the trusted brand Simple Plus yeah Simple Plus and it's a wood tiemia uniada sani me papa ne ho asem kire wo say ya na mani age because phone ababe ye part of us as onipa da sani eto de bi as of phone say dako anana anu na onye ya na ho tete o enye bibia nti o ababe kanipa ho yeah enti se wo pe akade ya wo de be kan phone no accessories de ye papa na phone no problem mmemu a me kan for Simple Plus de no de bawo brand way eno ne agidie eno na ye papa me maso ahwe di ho adanse ye enti onua won so bihwe yeah wo bete de me kan ase se wo pe charger choose Simple Plus ne de no na ye se wo pe power bank ana wo pe phone battery bi a wo hia bia no to Simple Plus de ni bi se wo pe earpiece hands free bluetooth earpiece neck bluetooth any headset me say to Simple Plus de ni bi say your phone cover iPod ni protectors any hia wa se wunya ba bedru Simple Plus na kachia wa wie ye ne omai ubetumi abetu bi akoton ubetumi so abeto ne nkronko woke nante na bra ya hayi wate na beto papa no preko ye wokumase ha adehyeman kageti adehyeman ya adehyeman ye ne Dr. Caesar aso ye no eni di animhwe wa adehyeman ho ena wugina kageti Dubai Gate2 animu ha opposite kageti Dubai Gate2 ehwe animu no abrosan ye si the opposite side no first floor ye wo ho onye mehia na ubenya Simple Plus ye ne pay na wato ye number ne ye 0244 590374 and 0241 709636 and then we are digital hebe my phone na mechiachia mo Dr. Mensis we a very good afternoon to you papa ni dia nkasa wo ho na nso nim se me amte akura mi nim ne din Dr. Mensis na na me nso me Freddy bi na nim die ntia e ma no papa ne ka woni asem ma won or the grow fine herbal tonic e ka ma asem ma won enti mana to the Dr. Mensis enti yenyina ye friend Dr. Mensis muntie se wo yo ba na se ye ya ye ka sei onsebuo no eba na enu dako na twa minu aba de ebo ano no wabuza ho se he na eko esunsun so obeba wo nunum grow fine na emwa wo
obi de ne nsabu na twa emakora menuaba o yo ba o menka se nei emanti wo ye free o be pa wo wiase o be bre o nunum grow fine obi nso de ende ba ebaboro so enti sa ni panda bia wa ye hata ho ya wo huna na anim nhye nkran nunum grow fine obi nso de ba yaw bosome so a wono na ada ne calendar no hu se wo ba bagia katua nunum grow fine eduro do eye wanum wato a wuntumi ne di ema ne meme wonsa ne onan aye otititi ema ne meme edu anadwo a wuntumi na wo sori anopa no aye mremremre wote ho twen den nunum grow fine herbal tonic. It makes you grow fine obeye fe eduro we vitamins ahodo a nipadua ni hia no ewom sa wo yare na wo no mo a wo ho to won tentem wo nyare nso e bon ho ban ne fight tia infections. Grow fine herbal tonic bibini na won ti ase afre ye 0244 596532 0244 596532 unya fresa kuma we ya grow fine for yenie ye beje so ye no bekasa ye won ti ase no ye bechirim na we Volta Drill Limited ye di nsuo ne yetu so wo be kuma se kroimu a ye wa hojo da aban ye wo no ye main office no ho ne wo na akosunwan tachiman ne doman so a ye won krabata wo ho na se uyo obi a uhia boho wo fie wadwumam wukuro ni mu uye nsu adwuma ye ne betumi adwam yie akọ asase na yase ne atwe nsu kroje edi ama ye adwuma wote Volta Drill Limited ye bodwuma ba bia ufie no se ho ya abuom afrom anwam se ne hotie bia ne ye betu nsu a eye kama pa edi ama ye ntwe ani ye betwe ase ene di ama so when man kwanche fo bia betu na problem aba eba ni blowing eba pump insulation any pump servicing problem bia wanya e wo boho ho no ye besiesie di ama ye number ne ye 0244 299520 and 0266 432210 eri atakra de efa hen e na wukunu kofi ache ote new takra de race ni so wono ma aba na wote new takrade rains ne so ho na kofi achete yako ame na me da se ma enche yatifu nyina na enche fitafo mo tina bigini ni master kwabramo omo ase enche mo nyina nana omo ye linkin no mfa wento mo mfo se o ye linkin na initially de be de da ma wo by okona ankosi ya utiri so no mbebo asima si ni manka we manka aware kwa ma anko asima si ni manka me ni we kwa akotwempena na kofi ache awo me catcho benyin ye menyinde awo benyin ye menyinde na ye hwa de bi o enti se kofi ache aware akotuom aware hwa be yi nse onye ska mpo so ko ye chopmo ne so ko bisa ni sister se me koma abaya ne sen na wa kire ne fa koma no nti aware nda bia information no waji free ni sister na ba be bo na aware ni enye ye da ena me na mi gina ho na asem bi eba mtirim se hwe ba bia aware no abaya free a okoyo enti obehwe mu no nipa ne mpese sa aware we beba so because se nkola ba mu kura mpa anhwe yi a nkola ba ko di baabi won yes nkola ba ko di baabi nti ena ye mpere ma aware no kura emma so kura na obi a ya fra wo no wo se wo sita ne be kase yansa na waka panina wo fie ko be 55 years o hwe de wo ye enti be se wonye me masem no won che se wo ye bema enti wo ba wari 1000 na 1000 ni na be se agu se wo nya de ni sita na pe a anana kuma so de a won timi nya oba bia ne ntena wo enkura no sister ni mi so omusutumi ye wo kofi ene oba yi na omusutumi enti se wo se police for mechiwa police for ni takura de ye na mum pono da be ko pono e bia wo ko pono no wa na e di boat di wachi e hon so na wa be kire o me masem no bema wo tiasia wo bema sebi bema da obabi kama no wo sister na kire o se yi se yansa na waye enti that means wo sister ka se ene fase ka twa abaye ya wekuno kofi ene o kwa ne ko twa iriti wo ko wo de sika ko twa me sister se menye wo bema pa wo ti wo eye adwuma na e obo ko ma nti dibem ena bibia se mi sister bem bibia mi sister no nware
okunu kunu de ti nti ono ni sister no kunu be bibia obi bisa Kofi akonta Kofi awo beyi mesi ye menyinde nya oba be si aba na be che de sonchi na sonchi do zin na maka fanti nkwa o nya be si aba na be che de sonchi na sonchi do abe na zin ndem Kofi ma nya sa o to ne ko sise ye ma police formula na nkra me no opompo be hwe because say ni sister no de ye nyini film kura won ka ho oni abaye wo no ni sister na ne dai oni ne da no oni Kofi nkwa na ko dai ni sister nka ho nkra me no abamu a sister na oni sutumi on me kire say ye na enye we no Kofi me say opo umpo say we police for mra na police for beba say abaye ni police station kwan a ye be kire no say we say takura de wo no ye ntimi ma ho ye be kire say ni takura de kwan na on hwe na sa ahoma no se kire wo sa e kire wo nan a wo sekura wo ntimi na wo de asane on pe bi beba no be kan kire say we say opo o si daza obe frey ye so ye twen ye twen ni call say am back obi hu asa e be no ase medase amanso medasa papa no oni akwada no ene ko wirem na onum ko kusie ene nkrantebo muntio onum ko chino enka tetiane e wotwa piase no mebra Clement oni ne squad yahua ene ne squad that time no mo na ye mrantie in town the squad this na ye awurani distance no squad de for no of fire nom man kalanto squad nsuko obunyina ewu squad wom so wo mo kwache no cheno a ye de nkraman na ekọ tie kura nsekan ye tisi mfofo ni mu ni ye pai na sekusie de ne ho bewo akrante de ne ho bewo na wunya pai chew no eguma enkraman no beko na kasa ne enkraman ne tie cheno no ontumi kan ne aka ensem bi mu de afrafra enya sam gitwo ye beko akoche ne ye de beba woni akwada no na kwa akrante bo waba behu wadwa ye no ne nso no na wayiye di ama akwada no sa akwada je fakọ ofie na konoare owura fie o se fie na wo kọ ne panyini wo ho enti sa akwada no na enim akrante nso no akwada no na onnim okusie nso na obeba abeto ne na Krobea wo fie ode be kire na ne na be ka kire de se yei yenwe ye totwene enti se wurai ena sebe mfantini abrante sa de we ya na meka he tribalism ho awo ho fritete Ghana fo ye papa ye tribalistic Ghana fo ye papa besi nne enne nyina no ye da so ye kire se sremni nana obetu na ba yafo a wo ba asantimamu abebobra se hweye no ankofa asantini bema asantini nana onu nso betu ne nana wono nso ko ba bia na wo si so abobra hweye na wo nso ankofa anwurani bema anwurani nso nana wono nso betu ne fo hweye na nso ankofa mfantini bema mfantini nana sao ewo ho papa saa de no ewo ho ne da so nso koso ye woni pa binumu a obeka kire o se yen yabusua de yen ware mfiri saa tribe we mu ye abusase ye ne yen kire omu ewo ho firi tete eda so wo ho enti awurai sabio we santini eno aba obi man so true linking na sei na wo ka owura yate yenim de ebeye awura nya ho abotre wate yenim de ebeye wate se wani nsade a sesa wate sikaye ya emanu bi wo hono a emrantie na anware won sebe awade ni gui onte be ma ni so bie wunti sebe ne nsade suban a wo da na di kire be ma no ofre na bosom ya so no de wuhu se obesende obadiska oba me na me yiska no na me gini mi ni bi hwana ne hoden munsua kasade monfa kasade sa wade anye ye na ma wontemo a enkwada no ye bridge
enti moma asomdwe mra na nkwadaa ne nso anya asomdwe enti wodi anya botre takrade yenim ho aposifo wo takrade dofsufo ebi wa santimamu no ebi wo takrade enti yenso yenim calls a yebeye de afa ho wate good enawia awodadie mu nchi ankoma wo udide Vera Amuako Vera Amuako pankrono ena otie ene oba Vera wenya afeko ede aka onfie ho ene wudi wa wodai nyankopon hira na ho bambo ne nyinkyere ene ne nkwa husan ene yesrede ma wo. Happy birthday to you Vera. God bless you very much. Happy birthday. Afei akwadai ode Ima Basua wanya afeko ede aka onfie ho na wa wofo owura no owura yere emosieboa moro market fo omo se ene eye wa wodai osire nyankopon hira Ima na hoden ne nkwa husan ene nimdie se de waka afa wo ho eye papa no omane mrem. Happy birthday to you. Ya de awurade nyankopon kafa nipa ho no shebre ne Krobea ebi wo ho no mo enye enti bi wo ho a no abompa ya asre wo hini bi so wo ba abro ni mu wo yare ya ye hye ni mfie se wo ba bewu sa hene ne kra ye friend sempo Nebukadnezar kra adamfo no eni ye friend Isaac ye de anya Nebukadnezar adamfo na Habakuku adamfo Isaac ye kra bompa ye wo de nyankopon aka afa ne ho srensa kira ye ne nsisaye ewum tinya de nyankopon ka no enti wo bompa ya sra eye ntamie wa no nka de waka afa me ho no ebi wo ho no mo yesu ne yawo enti sresa de ye papa no ene emrem Abraham Nana Krobea enei ye kan de waka afa ne ho ebi ane ahyehye yade de ato baabi sa ebebam nanso osre de ya de ye no ene bedi wachi ebedane no sure ama bibia nyankopon kro ya nso nam wo so sebe ode gye wone a wani da so nso asankwa maami ya wo ka ne cancer adansie yi eya mdano obi ba manimu anakokram yade ha no na mka kire nse me twere agya Abraham number ma wo ko ohim school junction na agya Abraham moawo kire se sa yade no o kamu nsem omsi afrese chemotherapy se kumodi ande chemotherapy sa de no kra ho ke wo ho kra nya asem ketwa panie bi de wo kimono panie bi oncology department for no na ho no mo de wo mo kimono ye wo ba kwa 70 million ene ye wo na otri nyu na tutu na moyoro nyina ahye na waye tum kokram yade na nya yade pa enye easy enti se nyankopon ni nimdi a wode adom wo betumi aboa nipa ya be hu se ya na mani age ena wie ya wura wakache wadama sibibi kire ye wa sha se wo sa kokram yale na we de ye ni ya brother pani e friend obo ade chia me nipa na honto no de enso adanse kakra ka ba oba ha na dance for friend no de me number man no oba de o afidie so ntimi ntwa ntro dina me bondi aka asem no kokra me bi ato ne nufum abaya young girl no so de akoba bi mienu de tie na oba de direct ne me ho waba first one ene mbai oba de dia dance say ewura na koboas ne so se ne no fo no eswate ya no nyina eja enkoyo de tie fo me nka se ko eswate waba ba kopo na breast cancer dem se ma hwe bebrebe de da bia me ba me bo honorable panimu bi din former MPB friend honorable ma so kofiduma ni fi de chiwa na ewura bi to se o US onya breast cancer ni bi konfo na hye o mo hwe na anko de kokwale bu o mo hwe na anko o ye lecturer e o US ho e na okoye se de no ntimi nkwa adwuma che se adromo na chituntutu se de friend Sameja no na se obi a ya bona ba ne muja da ho no na nufu na den na atweko na nsegu na atwedwo no motuom na ama ne nsa na ho no omo aye ho hwem TV ahoro nso de metade to so ma ya fryer enti wo mo hwe no mo se me di before any after na to so nipa be 9 de different e wo so de ba na ma chechire me Nana Krobea me die duro no ma no is there nyankopon any be dance de me mi 2 million ma chire si oba ne ho ato no mechanic what ties no ewura na to no nyina de ma me enti de bia me ba me cancer so nya breast cancer any da so nya nsa ye enkowu wo de fa pre jabra na ya na da bia doctor fo no kase so oban temu a
omutimi di abrofdo no kra hwa ma hoto saa na bibido fo no me so me ka so ba ntem a yebetimi di ahwa ama ho ato no bi wo betena fie ana wo be ko hospital say doctor for say eni aduro na eni bibiduro no wote doctor saa na so wote empabofo bi ana so wote bibiduro bi ana so wote abosomfie bi aginsemo na wo bewuo no na afi na wode ba eho me nyanya me di aba na ema na me di mpabo atachire no nya yara santi me so me tumi za afro say duane bia beda no fum ukoye say breast cancer nko ade ni da so nyansa usu tuo na mo na brantam na nyakopo be faye so ajew e ma ne nkwaje nsemo ansa me srew e bia na asem ya ya ode na wonu bi wo breast cancer atwedwa no motuom ama no fu tutu no emu hyehye no emu keka no ya ne nso ifirimu ba ama na chika se tutu no chese ne mfim timi nya ne ho hwe ne bodi ye chese emu tutu na nkasa ye say breast cancer mfa nko ba bia je number we na hweme kira kwan e wo hwim school junction wo anase enkran da koma abrewana na anase sunyan estate Dr. Achako ni nchen ope number ni nie 0242 76 48 35 0242 76 48 35 where your WhatsApp abrochire for no mon friend fa so wo de how be a twa anase your voice note never mama ye be hwe ne aboa be yo be ye betin de drama no 0549 10 10 15 15 80 0549 10 10 15 15 80 yo nana makasa breast cancer no wasem awie no na me ba ani last me bembe kan se obidi ani aduro bi adom me amede mankrofo na me se enkyeremu ni se sabio wa wu ade akra na wo de mo ntwe me kakra me de mankrofo bi a mo testament me ndi de wo hu ade akra de mo mba na ne ohunu ade kakra touch so dem ana light so ohunu no on de on famla ma me bi wo koda so ye frɛ no antidwiri oba me ho brande e bene na otwe mienu o frɛ me nura ni kurumpo na frɛ me ansa na o frɛ me o se anti se o oton entoma wo central market be boso me ense ni ontumi nkodwom na ni prunsu onti o se ba wo hwe ne na ekɔ na ne hwenu mu nyine so na nti dwa o so otumi kapala enan bomo hwe but still na nti dwa no afota o de atoso fota o de bi a brok atoso nti oton entoma wo central market ne ba bi na ekɔ ontumi nkɔ na be last week Tuesday no start so kodwom odu mama wato che se ye obi anwa ma na de no so eja Abraham e na o ma meduro na ono ne de na eyete any pressure na aka bom de de do no ma no ete na nani aka ketewa bi ama na ni bonkum na ehunu de aka de se eno na odi kodwom a odi ton na ade etimi se me betena nka de minim mesramo obi na de adom na hye me nsa se me fam wankrofo etimi se e ka wakoma abra so we any problem na ka wakoma abra enka wakoma atena ofie fa osika na wa wo gitum so obeba de Yakopon na me so hye no nyanti wa wo tie me na wa ani hu hawo na wa ni prunsuo ye se yete anase agrakoma na wa ni hu na ade kakra nko ade ani da so bra ye de do no be ma ize Yakopon na se are me se wona me so na ho ato ntimi so emfa nko ba bi anade akoba bi na nko a me nka se ni pakro ne edo wa ye bi na emo ensi fabra na Abraham to so na nwie peye enya no nko wo de wo tie me wo de nse bi usisi ya wo ya wo chika se wo ya wo nan no nsa aye titriti na to asintri mo hwon ye conference atika no oboso wo so na ne be ma chi shiro ana mu kana pe ana nse bia begu ama ne be ma na fo ye ketue bi just ontimi mfa nya hwe wan hwe ya ebeda ne process am wa Johnson tentem say o tiem na o Johnson tentem a eyemre bi Johnson moja na Johnson on kola bra so bi akoto Johnson moja no e na ma se o be ma na fo a Johnson tentem no e no na ma o sisi ya o ya no enti e no se dan yare foforo e stroke enti hwe ama o na no nsa aye titiriti dan yare foforo e be kum o be ma ne se o ne o be da ba akopa ontimi ni na bia na ama be ma na fo e ketue bi de ye na mfre baba so no ebi na aye baba so kan ehi o be ma no ti se o be ma na yesa ka hu se nam yare na ba ho na yesa eno a e be ma wa ya sha roba as a process nti na se o Johnson tentem no o Johnson tentem wan pedro se o so Johnson agisa o chim ansa na Johnson na ba che se wa ma woni anda ha na jo ba ko pe o be wa Johnson o Johnson emba na ye roba kwa ko sha obem se roba kwa sha obem ma o fabra na mo se roba ne che wa ya ase dia memma o Johnson tentem a o so fabra ana o Johnson o chima metumi sa fabra so sisi pa na ye o ya fabra wo chika se o ya fabra sa ne menyi na yare bia ene ba no wan pedro na di stoke amawo na ku be ma no na ma ye fuyare osa to bo so si obi si menya osa na typhoid ahase no ko ye typhoid ya ma to typhoid no ko twi ko blema nyai obekọ se ye osa de bia me de ko akura se ye te se
sabi okọ ewiem toilet ewiem na akọ jaw na ya wa wudi fa cheme oboso jaw na ya wa abo bi fa na wansampo bre na wa baba sisu na atonkosuo bi within seconds oboso wansampo bre no ma pai te say toilet mumwa na omudi toilet no omudi dia sa ambo na pai no sense kire say emu nan oboso mba wura fom a na wa sa funtabai na wa dan wansampo bre fom na wa sa tu na wa sa spread te say abo bi na fa na akokono no eli no e ba enkosuo bi oboso na pai abo bi te say akokono wonyina na wa sa nyinibuo bi ye fa na asomrodwe sa ambo na no hu develop na mo say abede sa na yare mo na ba ho a mo yentimi sew so onya nam yare bi no wa amfa ma efri gonorrhea na na ekọ syphilis na ekọ candida na ekọ brace e di sa na ekun tibi so onya yare bia uyo oba uye bema ama sebi oba o menses meye eba sebi na ya apo eba na sebi ona mogya na yetum ti ama osisi ya uya ochinka se oya uyam dwa wo so onya osa he betun sa afro mema oduro mema 3 days sa osa ne podi ni nyina abegya ni nkakrakra ye kum mwa no na de mama dia ye medo ye so special ne se e different e natural antibiotic e kum mwa nti namu yare mwa ne woni pedua ma wanu maduro na egya no enkoi wa ma yare no bose obi anya stroke na saba e de be ntia mwa na ngu na medo betime kum mwa no na esiesie oni pedua jime namba no na hweme kira kwai Kumasi abonti so ohwim school junction ho anase enkran da akoma abrawana na anase sunyan estate brotherhood asoda number ni nie 0242 76 48 35 0242 76 48 35 WhatsApp near 0549 10 15 80 0549 10 15 80 Misrao bia na so tie me bɔ papa ma so wo de ahotutuo sakasel de ba na umogya nyina awe no gisi de mogya siw so gisi de nsuo siw so misrao wo ye obi a wo tie me na ye bema a wo ba wonya 20 years so ye abaka so wonya 10 wonya 10 years so ye abaka so wonya 5 years just sakasel akwa de ntumi nyini na so wo nim ade papa sa ankrofo misrao me wa duro bia me de ma wa me se abrof do na doctor for so ba no akwa to da nyina no masada na nsia me ma hwe bebrebe me se ma hwe boy bi wotakwa ma hwe bi wo ghost da bia me ba me kasa SDF won kwala mienu ewo tepa sofo no ho no tepa SD sofo onim hobi papa ne de o machina abo moja ba chese mo ntom na mo didi ntwade ma wura no otegoso na tepa no kwa SD ma mienu ma hwe ma busu nsia enka no bi na yo ma o ma ye buro ba ko ne topa ase tie nem na so de me ama poto ama afide me gise me dibo ma ka che papa nse akora won de me ama to ase me de medo na to ase me basa me nya hwehwam de na me pepa me sa kwa me basa de o ye nkokọ no bia no ko wie eti me hwe ma ne bi na me di bia me ama me nkasa se me o me medro ye fe no sukutru na sa osukuntri wonu ma na be mam yedina enka me fa ko mutubutu fom ana da bi me fa mutubutu fom na me kra de me ho ba be ma opema ma ne gine ho se wa asha asase ma because bible ka say ye ngoni a ye sha asase ma e ye fro ka na o se an akwaro na obi to aduro o mo fre se kokubu nsam afidie ba akoso na kokubu nsam ka se be ma bia wa anwale mienu no owu a onko heavy na ma ne te na ase nwo wa o mo hye ahwinam na me se de wa ka de be support no me support no me de be ma kra de ire ba akwa na ho yahi sa ire ba akwa pempla masa wo fo na o garden na no mo suku dura sa ire se ha wanya no menses o ba kan fanfan e ti da be ma de oni kura no o wa dodo na o ire nya no menses ya no fa be fufuro ba ku wa fufuro me wo bi ntiri he tete na na ire mi bebebe no be ma nwu o because ni ire mienu wodi so owu a krafo no betwe kura ne wo fa se ba pam se sei yakoya mamra bi ana be ma wu a e ye oba na japade wo no ye dada nkyere na wo kun osuru kuntru etimi no se dure na be mam yedi nam de pim bose ga no Abraham bukabuka no me say no mema duro na tete ntoma je number no aprochefo no me say mo mema na ye mre because of awoniti mo nyem edward duarte number ni nie 0242 bia na ntima nka ye de men ka se jabra no modo o de frɛ me na mo hodo me mo ba ni wodo me obi a me kyerɛ number ni nie me sɔre 0242 76 48 35 and obiam 0242 76 48 35 WhatsApp ni 0549 10 15 80 and obiam 0549 10 15 80 Oshimi was school dance and can what Dakuma Brana Temanso say Sunyan Sumo Estate Brotherhood Sodan. Na is of be I say Jabram, a bet to us
masa utumi sanya metna asoda ni nchebo nyamsa mabeka metimi sabe school mesuan radio so e ma de masa mema omupedie ntimuni won yey odi Asem Beba Eja Abraham atiefo Eja Abraham na so ye ewu hwim na sebe be ma waye mra woni ni behia yade etete wo no 0242 764835 and 0549 101580 anawiyai enumere enudin enumere ewo Santasi news site eno na no frame osana na ya Krobea Asante wotena fidie so yete wonka amanfo ka ho asem wo ye papa nso de ma amanfo na me enumere me nso pese me nso ye papa de ma enumere da no ma mitri ya mikono na sa abre ma brante no wo ko bebu asem bi ho se ho ye bebu tam na me friend no atwam enti enumere me no be kasa bi o why me no be kasa bi o de masoma me nana anom no bi aba ho why me da sepa nso Lucy Amponsa of Lunash Beauty Parlor me wofa aseni akwada yi Lunash Beauty Parlor wo kro from her ya adwen kwanta side ho na wie wo mfa ye dwumadie ni agro Lucy me chia wonne me nana anom no ne masse why nyankopon hira pa na onye okese na wie ya Bolivia Enterprise nso okumasi sofo line ya alignment onmo ne multi home no na edi animhwe no nue se yade bi tetew na wunya yade yade nuane ene san yade future life nuane no eye nuane a vitamins minerals aduonu miensa ne wom amino acids edum kono omega 3 inulin selenium energy protein fiber ni nyina bi wom enti se wo ba be kawo hawo na wakawo hawo awie no ya mawo aduane esa yaduru na obedie nyankwa ye number ye 0246 010150 and 0242878090 na kwadwo reko Royal Enterprise omo na akofa reko heba mixture aka okurasini aduro no omo na akofa aba se aduro wei na wo ye obi asisi yade pa na age waboso ya wo ye wo ho hwe a enye ya waduro nie se wo nsabuo no atwa koko nie pressure nie infection say how wuntri mu twetwen ana waye mre wo mpamu a pereko heba mixture okurasini aduro no bi na nonom na duro no eye baby atoni aduro bi akwa abenya bi bo Otec FM hwehwe agya akoma bi wa ha wokọ obo ase time FM bi wo free FM Otec me bi wo edwoso aponche achi nanimu ho obi to bi wo ho okurase ni no manie bibi nie na wonte ase afre 0244 470067 Erwadi fie heba center eye Dr. Amankwa na da no enese wo be kumase kronumbo sie Red Park ho na Erwadi fie heba center wo na papa yi owo aduro nwanwaso bi a odi yetiremu adwuma wo ye obi a wanya nnamu yade wo ho kyerew wo ba Dr. Amankwa ho papa ne bebo wo emoja bruso ni etire yade ni eta for dosa stroke ana wuntirimu twetwen wa ye mrempem ana wonsabuo mu nye wunya babewura Ewurade fie ha wade soa no obehye wo freye wo 0241 09 39 93 0241 sorry I take the number again 0241 09 3915 and 0549 206633 and onyame wo ho hebafo omo basa nupa na won de abadwasna dofo ebodwuma se wo ye obi a oyafunum wo haw pa wonsabuo munye ana sesebe bema udu sini animu ani na wate ato ona ada ho no wo cholesterol wo soro koko tumi pai na ho kyerew baabi esiw bia infections na haw no basa heba capsules na duro wi ebema asumdua ba ofie ho wunya basa heba ointment ni bia oba no ya fa bisra no asabra asram ahohye ntos ene pampers
rashes ebi nwu akwadaa no ma akwadaa no nso nyini ma ne ho yɛ den ɛna wo panyini kakagye sɛ wo nsa no na amɔwerɛ ɔsɛ yɛ nti ntumi nyiwa wam honam kankan wɔ honantɛm apropro nipadua mu ya wo yɛ dwumaden nti wo brɛ mɛmfa bi ntwetwew basa heba ointment no ebeye ni nyina ma wo ko KNG heba misty heba apidank nani heba PFA Fredimens any baby etu no ton ni eto no bi a basa no yi ubenya bi wo ko na hua nkyere mu bi a ye number ni eje frɛ ye 0244 267725 arafo na watwe abɛse atwam kro asɛm bi free adanse praso eba yenim ha oba partner yi mami ɛna oba yenim bodi na tie fo nkayo acho medin de me brofo din de frisia agina afie yakua okay adanse praso ɛna baba wa ifri a oba ye na ba oba ye no de netie ene se assemblyman ya wowo adanse praso na wasan so ye jase hene ewo praso ho ena ne maame no mo asase a ye de agya no papa yi peso fa kwa bi so je se won pininti sebe adane woni ntokwa de ko post station ye woni so obi anfa ne baabi obi nam ne baabi a mo obi akutia maami nam na fuom kwa so asemre mai di moto akotwa no akɔkye maami abona tambo e de ahwe nani achi apa nani achi ni kunukura wotwa ne sekan mana no pan ano ɔde nam a ɔde hwe no ma pan ni twaye ma sebe ɔde ye no e papa ye nyina no ɔde santade no ene ho nneoma ni nyina ba ha na asam ni ko post station awurai na onsan ya tonsa frɛ asamre manya osan ye jase hene se ne ehia no jataba wa ba ana wa ma watene nka Debbie man maintain nka but ensem hunu a wadi wo na yate ade na awura wasan akoye o me ba cho bla bi ha ye store na mi nsa na okọ bla na ho se obenya ba bi ayi ni nyama gu a won yin na man fidan na eja beto fio na eja to fio ma ebe na ya sen bla na nyama beshi na eja to to so na fire set for ba one premo mu num efie no afesu sabe ka fra bla na tu ya ne ho wo se bla na nyai ya ne ni tu na bla na so betu bla na obetumi ayi ne dance me ba chan wo se bla na nya tu na me mekoso bi nsi nya me dia ko na tu na bla na so nyai obetu fe bla mensa ti wo man ka cha no se won kan cha Mr. Pani ti bra no so bo Mr. Pani amane eno na ma me sister no friend ni kunu enua ba wo yeso jani wa kra so fe no so onande okwa bruchi oni ha ti sam da sam na ba da momo hwe na monka ono akwa kire de o han wo store se onyi ni o manager beto fie ho eye honorable assemblyman awo adanse praso sebe ma wani na ho na wo ye nkwadade asem we hu sese ye ka sei assault form na omo edemanu post station no ya mama me no akọ sign a doctor for ede one stamp esisi so anuanom ne adofo me maja taba nka hwe bio wo sa asebe ho awura uni ukuna am baaye mo nka makoma ntomo yem yenim calls a ya yede ne na sa calls no ebe ya dwuma bra ye mamo akọ wate mon sorry nko na sabe wo ya assemblyman sa ye na naja ase hene ya sabe o hene kura etu kwan wo na wo se se wo de na chija wo na sabe wo hwe akire ye de ya chija na wo sa ya assemblyman imponi o adanse praso for sa nipa yei ya to aba ma no se wo mra medi anim as assemblyman o tumi kwamu obi wo ne se wonyine nioma na je etofio wan na dije betofio master suanyansa o na de wo ye na yensamfo obi nka nkyere wa ena wie meka kyere wo afidie so ensamfo na wo ye no so obi nka nkyere wa meka kyere wo afidie so obete ye nka